Peace wɔ hɔ, yɛwɔ Nana Yaw, yɛwɔ Oboyima Kevin, saa nso na Kobi ɛne Nana Safo, wɔn nyinaa hɔ wɔn boa me yɛde dwumadie di aborɔ. Me din ɛde Lutek nhyɛ no nso sɛ dwumakuo bi ada Roma ɛna wɔn bɔ yɛkyi dɔm yɛde dwumadie ba ne yɛde aba abɛdan na bibia ɛso yɛ kama. Champion Divine Clinic ɛsɛ yɛn nka nkyerɛ sɛ ɛba sciatica deɛ a, wɔn yɛ number one, wɔn dɛm soronko. Ɛno akyi so ɔbaa wɔfa yɛ twɔn asa awoɔ ɛna wobɛwo asa wonyam, nanso nyɛ awoɔ ɛna nyɛ nyinsɛn, ɛyɛ adeɛ ɛfɛn fibroid ɛna dɛm. Ɛno nso bɛwura mu Champion Divine Clinic. Yɛ obi a sɛbi awoɔ ho nsɛm ayɛ dene deɛ ama sɛ problem no efiri ɔbaa sɛ efiri bɛma, Champion Divine Clinic ɛsɛ bra ɔbɛtu aseɛ ɛde ama. Ɛnam yadeɛ bɛn ɛna wakɔte bɛma ɔbɛma ne mu keka mu hyehyɛ nsuo firi mu ba, wohyɛ boxer na nsuo bi firi mu na aka ɔbɛma no boxer no abom, ɔte kora no a na ɛyɛ ɔya ekura bɛgu bɛma no ho. Me nua ba, nsuo no efiri wase ba no enyan ɛbɔn eyi nka kɔ Champion Divine Clinic hɔ. Ɛno akyi asthma, pressure, diabetes anaasɛ hepatitis, stroke ne nyinaa no kɔ hɔ mbɛtu aseɛ de ama. Ɛno akyi no ɔmo nso ɔmo ka asɛm bi akyerɛ o, tie no yie na yi wɔ sum. Ɔmo yɛ ayaresa bi a sɛ ɔba hɔ na sɛ ɔmo antumi ansa yadeɛ a, ɔmo no to nkyɛn sɛ sika no a ɔmo gye no ɔmo bɛsan de wadeɛ de ama wo ana gu ɔmo anim ase ɛkyerɛ amansa nyina hu sɛ ampa Champion Divine Clinic ɔmo yɛ azan, ɔmo yɛ akɔhwifoɔ, ɔmo yɛ nkɔnkɔnsafoɔ, apɔbɔfoɔ. Ɛno nti hwɛ ɔmo kyerɛ kwan ɛwɔ Kumasi, New Orleans Micklin Hotel kwan no so. Accra so ɛwɔ Central Hill ɛna abɛhu ɔmo. Frɛ mo ɛwɔ 0548 593 968, 0548 593 6968, 0244 230535. Ofura mo bɛgye osoro bibia ayɛ kama. Na meka kyerɛ sɛ yɛpɛ nipa mmienu ɛde ɔmo akɔ aburokyire sɛsi ɛ. Moyɛ mɛma na mopɛ aburokyire akɔ a, mede number bi bɛto dwa. Momfɛ number no sɛsi ɛ na fa mo nkɔ aburokyire. Ɛnoa no sɛ work permit ayɛ krado, baabi a wokɔ tena, adwuma a wokɔyɛ, sika a wokɔgye nyinaa no, frɛ number 0241 272 990, 0241 272 990. Fra yɛpɛ mmarima mmienu de wɔn akɔ aburokyire sɛsi ɛ. Momfrɛ na yɛmfa mo nkɔ na bibia so ɛnyɛ kama. Na yɛka kyerɛ wo sɛ ɛnyɛ ahoɔden bia ne ahoɔden ɔmama nkama asɛm a ɛya ɛno yɛ yadeɛ. Ɛno nti Ernest Herbal Industry ɛde Ernest Ointment aba. Ɔmo sɛ nka nkyerɛ sɛ Ernest Ointment no sɛ nsoa na agugu wɔ w'anim, wodwara na ho kekaw mpampan ɛwɔ ho kuro de sɛ mampele nkrosankrosa dwiba dwiba. Me nua bɛma sɛ wotwi wɔ ha mu anie, me nua ba wayi mfio no nkoe nsoa bi akeka bɔ so, wonya Ernest Ointment ɛbɛboa wo. Aporɔporɔ, chicken pox ne nyinaa no ɛbɛtu aseɛ ɛde ama wo. Deɛ no woyi ti a na nneɛma bi abɛgu ti ano, nsoa bi na ahyehyɛ nsuo ne nyinaa, wonya Ernest Ointment a ɛbɛtu aseɛ de ama wo. Saa so na obi a wapampam ɛɛpa ɛma nwin sɛ ɛmo wapampam ɛmpa, saa so na hoa ɛne ɔde pua nyinaa na ɛtu aseɛ ɛde ma wo. Ɔno atwam de Awake Natural Capsules aba. Na yɛka Awake Natural Capsules a, woyɛ obi a wonni atenka a, ɛbɛtumi aboa wo. Bɛma sɛsia no wagyam no w'anim atwa ɔɔ, wonya bi ɛbɛboa wo. Saa so na ɛboost immune system no, ɛma yɛ nkwamoa no ɛho yɛ dene, yadeɛ nketenkete bi antumi mmɔyɛ. Wonya Awake Natural Capsules ɛbɛboa mɛma nom, ɛma so ɛnom. Ɛno atu anum nyɛ wo dɛ wontumi ne di a, wonya bi ɛbɛboa paa. Wonni 12 years a, wontumi nom bi. Ɔpemfoɔ wontumi nom bi. Ɔbaatan ma akwadaa no foɔ wo so wontumi ɛnom bi. Wofrɛ no mpa yi a, baabi a obi ɛbɛbrɛ obi a mo atɔn. Saa so na wopɛ bi atɔ a, wofrɛ a yɛbɛkyerɛ wo baabi a wobɛnya bi atɔ. Number no yɛ 0245 079915, 0245 079915 na 0276 53 7701. Ofra yɛbɛgye wo sra bibia ɛso ayɛ kama. Na Roxy ɛsɛ yɛnka nkyɛw sɛ bra sɛsi a ɛno wɔmfa ntu kwan. Na Roxy so yɛ footballer na ɔpɛ aburokyire akɔ akɔbɔ bɔɔl, saa so health worker. Ɛno akyi no wopɛ sɛ ɔkɔ adwuma wɔ aburokyire anaasɛ school, ɛɛ Roxy Travels ɔse bra. Adwuma bebree na abɛda ɔmo pono so, ɔmpɛ nkurɔfoɔ de ɔmo akɔ, sɛ ɔyɛ ɔbaa anaasɛ bɛma, sɛ ɔkɔ school wankɔ school, te borɔfo nte borɔfo, bra na ɔmfa nkɔ. Bank statement ɛnyɛ o problem. Woyɛ ɔkyerɛkyerɛni a, ɔm de wokɔ ama wakɔyɛ adwuma, factory worker anaasɛ sɛ adwuma no mebɔ di a adeɛ bɛkyeɛ, adwuma no dɔɔso, bra na Roxy mfa ntu kwan na noma nkɔ mfa ma. Ɔse wopɛ private jet kora no ɔhan ma no afa wɔ adwuma a, ɔbɛhan bi di ama wo. Ɛno akyi no ɛba hotel reservation, ɔyɛ di ama wo. Ɛne Roxy Travels ɔse wɛ n'akyerɛ kɔ Kumase Asafo VIP station hɔ, aborɔsa ne atwerɛ anim Golden Home Touch hɔ ɛna ɔpɛ ho no. Akra so ɔka so CP Methodist asɔredan ɔne ne di animhwɛ. Nkranfoɔ mfrɛ number yi, 0244 613 237, 0244 613 237. Wowɔ Kumasi a, frɛ 0557 607 375, 0557 607 375 na 0257 7767 30 na biribiara ɛnyɛ kama ma miso fruit drink no. Drink papapa, drink aba bia yɛ serve ma no yɛye. Ɛyɛ miso fruit drink, ɛyɛ fruit papa. Yɛwɔ mango flavour, yɛwɔ ɛyɛ pineapple, na taste no yɛ okɔ ayaresabea a, ɛyɛ adeɛ sɛ ɔmo ɛnum bi. Obi a ɔyare wɔ ayaresabea bia no nya ahotɔ, wotumi ɛnum, taste no yɛ kama. Ɛno akyi no, yɛsɛ ka kyerɛ sɛ miso fruit drink no, ɛyɛ drink bi a program bi aseɛ sɛfo na asɛm no yɛye. Ɛnɛ mmerantewa no mabɛwɔ nam dwama nso a ɔmo ɛyɛ promotion, nti gyibi kɔgu fridge mu, gyibi na ayie no, ayeforɔ no, abadi ntoɔ no, monkɔ serve no wɔ aseɛ no bibia ɛnyɛ kame no akyi. Misa 5G, wonante kakra bi a no wabrɛ saa so, ɛna wɔnum ɛnyɛ wo dɛ, wo nipadua no woyɛ kɛse bɔne bambala bi a wote ase a ɛnyɛ yie. Wonya bi ɛbɛtumi aboa paa. Number no ɛnie, frɛ number no baabia wɔ bia no, yɛmmerɛ Misa 5G anaa miso fruit drink tɔn no anya mfasoɔ, anaasɛ wobɛfrɛ na yɛde bi abrɛ no. Program no ɔma serve no aseɛ kama ma no ayɛ fine. 0246 270221, 0246 270221, fra biribia so ɛbɛyɛ fine. International Abu Dhabi ɛnyɛ atenasena mmom Sompa sika promotion no, akyɛdeɛfoɔ Sompa, ɛnɛ yɛba abɛkyɛ adeɛ gbɛgyee na wagye so gbagyaa gyangurenkwen na ɛsɛ alert no asu ɔn sɛ alert no baafoɔ no so abɛte gyangurenkwen na ɛsɛ gbɛgyee gbagyaa. Ɛnɛ ɛfɛ de Sompa sika promotion, yɛkyɛ wadeɛ. Fa phone no, 5 Ghana cedis pɛ ɛne yɛbɛte ɛde afiri phone no so. Nyɛ sika kakra bi to wo wallet no so, o MoMo wallet no, wo send deɛ no ano sɛ code no yɛ 256. Wobɔ *256*3#, *256*3#, woba na wa send ɛno ano sɛ yɛbɛma wo. Ɛsompa yɛ stations mmiɛnsa no, Sompa Nkranza, Sompa Sunyani, Sompa Kumase. Fa ɛsompa Kumase, wɔ Nkranza na wafa Sompa Nkranza, wɔ Sunyani na wafa Sompa Sunyani. Na deɛ kyɛn sɛ neɛ ɛbɛkyɛ sika two times, ɔkyɛ adeɛ nananom gbangurenkwenfoɔ na ɛsɛ gbagyafoɔ abudia bi bɔkɔ deɛ. Bɔkɔ na all this carry to my head. Luther King. All this carry to my head. Janguren wobɛte wobɛte firibiri ɔse gbagye, ɔse gbagya jangurenkwen, ɛno yɛ alert no monya wobɛte jangurenkwen gurenkwen anɛ sɛ Sompa sika promotion, sika no abɛda so. Oh, okay. Tu phone no ma no mɛ wotwa twa mɔɔ na wotwa no. Ah. Wowɔ opportunity sɛ wobɛdi bebree. Nti ɛto ma na yɛ jangurenkwen. Jangurenkwen. Oh, okay. Gbagye, wobɛte gbagya. Okay. Luther, Luther. International abudiam nti na yɛbɛkyɛ sika mprenu aha, yɛbɛkyɛ na bia yɛ fine. *256*3#. *256*3# na yɛwuram na afei twa gu mu saa. Ken no. Ah, NLA fo agye atum. Ah, ɛne la agye atum. Ɔmo agye atum. Ɔmo stamp ni si so. Ze gbanyan. Nti no wei no kɔmsi kɔmsa bi. Bia anim sɛ da bia yɛkyɛ. Ah. Ɔkyɛ adeɛ no ananom Sompa wotie show no, fa afotuo ɛne aba ne yɛsɛ kyɛw sika. Abu, yɛnkɔ, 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 yɛnkɔ. All right, so pa 93.1, www.superfmonline.com. Mmerɛ no na so sɛ yɛtena ase na yɛbɔ mmɔden na futa dwumadie no so no, yɛtumi de ama no ne nkɔmmɔ ba ɛba bɛwura mɛtumi ɛdɛm no ɛ Abu Diaby na ntɛtɛm so no yɛkɔm de adeɛ African Football League no, yɛbɔ mmɔden na ne de maiden edition no ɛtumi ahyɛ aseɛ no aboa no ne ma da yie paa ɛtumi ɛde ama no mu nkɔmmɔ no. Deɛ ɛma no yɛ dɛ ne sɛ CAF mpanyinfoɔ ɛbɔ mmɔden ɛ select teams no ɛmaako mmaako 8 a ɔmo gyiri sɛ abibire ma no ɔmo mmɔdemmɔ no ɛyɛ ade a ɛsɔ ani so, ɔmo mmra ɛma mɛgya mu no, ɔmo mmoa no adwumadie no ɛntumi ɛnkɔ kamakama paa. Ne mu nkɔmmɔ no, ɛbɔ mmɔden na ne ɛtumi ahyɛ aseɛ on the 20th October na akɔ akɔwie 11 November 2023 na aboa ma ebibia ɛnso ada yie ɛtumi ɛda ma wɔn na game a ɛgye pene ɛtumi atɔ dwa no ntotoa ndeda deɛ 3 p.m. pɛpɛ no, Simba SC ɔmo dwa ɔmo nan so ne Nadi El Ali Boboko no ɛde aboani ɛboa ma ne ma da yie paa ɛtumi ɛde ama wɔn. Ahead of the game no, ɛna ne Al Ahly Ahly mpanyinfoɔ akɔnfɛme sɛ ɔmo mmeranteɛ no mmienu ntumi ɛmma ɛmma mɛjoine ɔmo nɛ, ɛtumi ne ɔmo ɛmbɔ adwuma mu nkɔmɔ no. Yɛse Anthony Modeste a yɛbɔ ɔmɔden ɛtumi ɛtɔ no, ɔmo si ne COVID ho nsɛnsɛm ti no, watest positive, ti ɔjoine ɔmo ɛne ɔmo ba ɛba bɛwura mo Mauritania mpɔtam a, ɛnya adeɛ sɛ no ɛbɛyɛ nya no nko. Ɛne ɔmo aberanteɛ ɛfɛ ne Ali Malu so no pɛ, report ne kyerɛ sɛ ɔno nso no, ɔmo bɔ ɔmɔden agya no Egypt mpɔtam ne nyinaa ɛne sɛ apɔmuden no ɛnwie pɛ, nti ɔmo hwɛ na ne quarter final first leg no wɔatumi atena akyi, na mo second leg no ɔbɛba na wɔaba bɛwuram no aboa ma bibia adeda yie so ɛtumi ɛde ama mo. Ne ɛdididi ho nkɔmmɔ no, CAF mpanyinfoɔ akɔnfɛn sɛ nnɛ big game na ɛgye pene ɛtumi atɔ dwa no, ɔmo bɛbɔ mmɔden na 30 minute open ceremony ɛtumi awura mu na yɛtumi adi ebia no ne nyinaa sɛ wei no ɛne maiden edition African Football League no na aboa ma bibia akɔ yie paa ɛtumi ɛda ama me no. Kasa yi no, FIFA president ɛfrɛ no Gianni Infantino atouch down Mauritania mpɔtam a ojoin a no waba nyaba abɛhwɛ bi ne nyinaa ɛne sɛ ɔba na open ceremony no wɔatumi ɛde n'animonyam aba abɛtɛ akyire na aboa ma nhyehyɛ no adeda yie paa ɛtumi ɛde ama ɔmo. Nti ne quarter final first leg no, ɔkyena matches no ebi bɛsan atoa so na sei na ɛteɛ: Petro Atletico a ɔmo efi Angola mpɔtam no ɛbɛbɔ Mamelodi Sundowns a na kyerɛ sɛ Masandawana, the Brazilians no, na aboa ma nneɛma adeda yie so no ɛtumi ɛda ama ɔmo. 3:30 na game no ɛbɛtumi ato dwa. Na Ricardo mame time a ɛnɛ Mamelodi Sundowns no ɔmo kɔ akɔwura mu Angola ne sɛdeɛ ntotoeɛ no ɛsi ɛteɛ no, wotumu zampa ɔmo ani abere yie paapa. Ɔmo gyiri sɛ ɛwɔ sɛ wei no nso no ɔmo ɛbɔ adwuma na ɔmo gye na ɛboa ma nhyehyɛ no ɛda yie so no ɛtumi ɛde ma ɔmo. Sunday matches no ɛbɛtumi atoa so sɛ na ɛbɛkɔ 3 p.m. pɛpɛ no, TP Mazembe ɔmo gye ɔmo n'aso ne Esperance Club de Tunis ɛde abɔ ani, ɛna afei Eyimba ɛbɛgye ɔmo n'aso na ɔmo ne Wydad Casablanca ɛde abɔ ani. After no, second leg no ɛbɛkɔ so 24 October, na kyerɛ sɛ bena dɛ ɛdɛ anim no, na ebi nso no ɛtumi awuram 25 October na aboa na nhyehyɛ no ada yie so no ɛtumi ɛde ama ɔmo. Ntiɛ no ɛnkɔmɔ aba bɛwuram a yɛde to dwa ɛtumi ara na so yɛra so ɛgyina mu abibire ma ne yɛdidi di nkɔmɔ deɛ a yɛsi nnɛ no, woba bɛwura mu abibire mu a, wopɛ countries edwa ɔmo nan so ɛbɔ adwuma paa, wopɛ deɛ na kyerɛ sɛ ne value no ɛwɔ so yie paa ɛba no football mu a, yɛde ranking no ɛtumi abɛɛ Nigeria man no ɛna di kan. Yɛbɔ ɔmo deɛ ranking ɔmo a ɔmo nso almost bɛyɛ tɛ €300 million. Ɛno ne deɛ nei no wowurawura mu a na kyerɛ sɛ ɛboa na ntotoeɛ no adeda yie kamakama paa nso no ɛtumi ɛde ama ɔmo. Nti ɛsɛ abibire ma no, wopɛ national team a ɔmo boɔ no ɛden ne nyinaa nso ɔmo check players a ɛgyina mu ne ɛtumi abɔ adwuma. Ɛno nso akyi no, wode w'ani hwɛm na ahwɛ sɛ mmɔdemmɔ no ɛsi ɛteɛ ne nneɛma no ɛsi ɛkɔ a, na kyerɛ sɛ adwuma no a wobɔ no ɛsɔ ani nko adeɛ a yɛbɛba na nyɛba bɛdidi ho nkɔmmɔ no aboa ama nneɛma deda di mpa. Nti top 10 no, ɔmo ɛfɛ ɔmo Nigeria ɛna abɔ mmɔde awura de di kan no fi hɔ a, wode w'ani kyerɛ mu a, man bi nso te sɛ Morocco ɛtɔ so mmienu a ɔmo deɛ ne €302 million, ɛna mmiɛnsa no ɛkɔ ɛde Ivory Coast man no ɛyɛ €296 million. Senegal ɛtɔ so ɛnan a ɛno nso yɛ €263 million, ɛna afei Ghana ɛtɔ so num a ɛyɛ €217 million. Nsia no kɔ ɛde ma Algeria, €206 million, na Cameroon so no ɛtɔ so nson. Wɔtwe no kɔ ɛde ma Mali. Egypt man no ɛtɔ so nkron, na afei Congo DR nso no ɛbɔ ɔmɔden ɛtumi ɛtɔ so 10 a ne nyinaa mu no ɛboa ma nneɛma da yie so no ɛtumi ɛde ma ɔmo. Ne nwura mo Europe kakra na yɛnhwɛ sɛ nneɛma ɛsi ɛteɛ. Nɛ matches ahodoɔ no a ɛbɛtumi akɔ so a no ɛden papa after international break no, club football no ɛtumi aba na German Bundesliga worowa ne kyɛm a 6:30 p.m. ndei no, team ɛfɔ mo Dortmund ɔmo ɛgya ɔmo n'aso no ɔmo ɛne Werder Bremen so no ɛde abɔ ani, na Spanish Primera Liga no, 7 p.m. no, Osasuna ɛnso ɛne Granada boboko no ɛna ɛde bɛbɔ ani, na French Ligue 1, 7 p.m. no, Le Havre boboko no nso tena so na ɔmo ɛne Lens nso ɛde abɔ ani na aboa na nhyehyɛ no ada yie paa ɛtumi ɛde ama ɔmo. Na abɛkɛ confirm ɛde ma sɛ Neymar Santos da Silva Junior ɛkɔ kogya mu bu adwuma ɛtumi ɛde ma Brazil man no, na ɔbɔ adwuma ɛde ma ɔmo no, ɔde pira aba ne aba bɛwura ma ACL no a wɔnya no, ɔbɛwura no akɔyɛ surgery pɛ. Report ɛbɔba nano pe no ɛnso ɛkyerɛ sɛ ntotoeɛ no ɛyɛ adeɛ a ɛdeda yie kamakama paa mu. Nkɔmɔ no yɛ adeɛ ano ɛden ne nyinaa ɛne sɛ nei no yɛse FIFA mpanyinfoɔ ɛbɛ compensate team ɛfɔ ɔmo Al Hilal, na mu nkɔmɔ no ɛkyerɛ sɛ ɛbɛyɛ sɛ €6.5 million na ɔmo de bɛma ɔmo. Ɔmo gyiri sɛ ɛyɛ ɔmo key player na ne wakɔ akɔwura ma pira no aba no ne nna dodoɔ ɔbɛtena fie no ɛbɛha adwen kakra. Na mu nkɔmɔ no ɛna nnora worowa ne kyerɛ mu Al Hilal boboko no ɔmo so ɛyɛ team na ka ɛde abom a ɔmo de official video bi aba abɔnten a video no yɛre support Neymar. Na mu nkɔmɔ no, yɛntie kakra ne nkɔmɔ a ɔmo bɔ ɔmɔden ɛtumi ade wura mu. Neymar, neste momento sei que és um jogador infeliz, mas a vida do jogador tem destas situações e tu vais aparecer mais forte. És, para além de seres um grande jogador, és um jogador com uma mentalidade muito forte e esperamos por ti e sofremos contigo a mesma dor que tu tens. Um grande abraço de toda a equipa e do teu treinador, que te aprecia muito e que te quer muito. نيمار ترجع اقوى وكلنا في انتظارك باذن الله. Ciao Ney, brate. We wait you more stronger than before. Hello Ney, I just want to wish you a speedy recovery. I'm sure that you're gonna come back stronger like you always do, my friend. Speedy recovery and see you soon. All the best. Hola Ney, te mando este mensaje, amigo, para darte mucha fuerza, desear Ɛtia no yɛ video ane no na kyerɛ sɛ Al Hilal bobo kɔ na bɔ mmɔden ayɛ a ɔmode support Neymar Santos da Silva Junior. Nto yɛ video no mu a na kyerɛ sɛ ne pii pɛfɛ no hɔ yɛ Yesu sɛ ba ɛba bɛwura mu, ɛna afei Al Dasari ɛnso ɛba ba bɛwura mu, Alexander Mitrovic nso no ɛtumi ɛbɛn, na afei Serge Milinkovic Savic nso no ɛtumi ɛbɛn na ahosuo ampa Yashimbo no ɛne other players no ɔmobɔ mmɔden ɔmo special wishes no ɛwura mu de ama Neymar Santos da Silva Junior sɛ nɔmmra ɛma megya no naso no ɛmmoa ma ne ɛma nkɔ yie paa ɛmfa ma. Nti deɛ ɔrem sɛsi a no ɛnso yɛ Ruben Neves a ɔmo nyinaa ne mmeranteɛ anora na kyɛ sɛ ɔmo bɔ mmɔden ɛdididi nkɔmɔ a ɛdididi mu abɔ sɛ Kalidou Koulibaly ne deɛ no ɛbɛtumi aba no aboa ma nneɛma da yie paa ɛtumi ɛda mɔm na mu nkɔmɔ no ɛne ɛse nɛ Hilalfoɔ no kyerɛ sɛ ampa pra no yɛ adeɛ a aha ɔmo yie papa, ɛnti ɔmo bɛhia sɛ winter no ɔmo bɛtumi akɔ nyakɔ akɔwura mo dwama so na yɛtumi anya play bi ɔbɛba aba bɛ replace ne mu. Ɔmo ka ɔmo ani no, ɔmo gyiri sɛ Mo Salah akwanya ne dɛ ɔmo ne Liverpool foɔ bɛdidi nkɔmɔ ɛwɔ so ɔba na nea ɔba bɛwura mu na ɔboa ɛma nneɛma kɔ yie paa ɛtumi ɛde ma Santos da Silva Junior. Ɛtiɛ no yɛde aba bɛwura mu a mu nkɔmɔ no yɛde to dwa na aboa no ahyehyɛ no ada yie so ɛtumi ɛde ama ne yɛwura mu Spain kakra. Metetete anɔpa yi sɛ nneɛma ɛdeda din na ɛba ne sɛ Carlo Ancelotti ɛntoa so mfa ma Real Madrid bɔbɔkori bi ma Jose Mourinho din na aba nyaba bɛwura mu ohun sɛ na yɛ link adwuma no to Xabi Alonso. Yɛsi ne Jose ne din ne bɛba aba bɛbipie mu ebia Madrid foɔ no ɛbɛ consider na ɔmo apɛ sɛ ɔbɛba aba bɛ join ɔmo ne ɔmo ɛtumi ayɛ adwuma ma ntotoɛ no akɔ yie so ɛtumi ɛda mo na over the weekend no big game ne wura mu ɛwɔ Estadio Sanchez Pizjuan hɔ no na ne no worowa ne kyɛm a Sevilla ɛbɔ mmɔden a host Real Madrid bobokoro mu. Nkɔmɔ no metetete sɛ dabidabi no Sergio Ramos ɔbɔ mmɔden ɛhyɛ goal ɛde tia Real Madrid a ɛnya adeɛ sɔ no ne bɛtumi a celebrate goal no nkyɛmu no ɛkyerɛ sɛ ɔgyiri sɛ ɔhyɛ aseɛ wɔ Sevilla no na osu ɔmo ma ne platform no na mmɔmɔ ba ɛba bɛwura mɔ Real Madrid no ɔgyiri sɛ adwuma ɔba nyɛ ba bɛbɔ yɛ no ɛyɛ adeɛ boa ma ntotoeɛ no ɛdeda yie kamakama paa nso no ɛtumi ɛde ma club no. Ricardo Family mo ɛwɔ Barcelona so yɛ no anɔpa yɛnhwɛ ɔmo training a ɛtumi ɛkɔ so wɔ Ciutat Esportiva Joan Gamper na ɛnyɛ ade ketewa koraa. Ne nyinaa ne sɛ anigye sɛm aba yɛse ne Alejandro Balde ɛna afei akora no a yɛfrɛ ne Lama no yɛse report no ɛkyerɛ sɛ biribibia adeda yie pa. Lamine Yamal ɛbɛba aba bɛgyamna game against Athletic Bilbao no waba bɛbɔ adwuma no bi ɛtumi ɛde ama Barca. Ɛnti ɛyɛ good news a ɛkɔ ɛtumi ɛde ama ɔmo. No afei kyɛmu no so no ɛkyerɛ sɛ game against Bilbao no ɛyɛ likely sɛ Athletic Bilbao ɔmo former defender yɛfrɛ no Inigo Martinez anɛ wa join ne Barcelona no ɔbɛba na waba bɛ start game no na ɔmo a consider sɛ ne Ronald Araujo na afei no Andreas Christensen so no yɛbɛtumi ama ɔmo rest kakra no yɛde aba bɛtɔ dwa. Atletico Madrid so no ɔmo training no ɛtumi ɛkɔ so nano pei anigye sɛm aba ne nyinaa sɛ Rodrigo de Paul ɛna afei Nahuel Molina ɔmo koko gye ɔmo nan so nyɛ adwuma ɛtumi ɛde ma Argentina man no. Na afei de Paul nso no wowie ma no apɔmuden ne nhyɛ da ɛndeda da yie ne ɔmo aba nyɛ aba bɛ join ne squad na anɔpɛ no ɔmo ne ɔmo ɛtumi a train. Yɛ one player wɔntumi an join ɔmo no ɛyɛ Stefan Savic pɛ report no ɛkyerɛ sɛ apɔmuden no ɛnwie pɛɛ sɛ ɔbɛba nyɛ aba bɛgya mo ɛne ɔmo ɛtumi abɔ adwuma. Nti ɛno nso no ɛde aba bɛwura mu a yɛde to dwa no aboa ma nneɛma deda yie paa ɛtumi ɛde ama ne yɛnwura mɔ ili kakra na yɛn didi didi nkɔmɔ n sɛ nɛ bɛɛte ho nsɛnsɛm no akɔ akɔfa nsɛm bebree ɛde aba ili mpata mu a ɛmboa ma nneɛma deda di soro ɛtumi afa ma ɔmo no atie ne yie. Yɛse Sandro Tonali ɛkɔ koko hyia mpanyinfoɔ no wobɛkia luta baba bɛyɛ news no ɛtumi ɛde ma sɛ Nicolo Fagioli ɛkyɛ sɛ ɛyɛ ɔno na introduce no ɛkyɛ ne kwan a ɛfa so a yɛtwa kyakya no ma mu nkɔmɔ no ɛba ba bɛyɛ buburu gya kakra. Na tie ne yie, yɛse Sandro Tonali ka kyerɛ mpanyinfoɔ sɛ saa nkɔmɔ no a Fagioli aba nyaba bɛdiiɛ no ɛnyɛ nokorɛ, nyɛ ɔno ɛna ɛbɔ ɔmɔde ɛtumi introduce no na ɔgye di sɛ saa nkɔmɔ no yɛ adeɛ a ɛnhyɛ da ɛntwa yi. Ɔmo se next week no yɛbɛbɔ ɔmɔde na ne ho nkɔmɔ no nya ne decision. Decision a mpanyinfoɔ etumi atake no, ɔmo de aba nya aba bɛto dwa no aboa ama ebibi akɔ yie pɛɛ de ama. Na mu nkɔmɔ no ɛna ne panyin pɛɛ fɛ no Eddie Howe ɛkɔ ɛkɔ kɔhyia nsɛntwerɛfoɔ, ɛna ɔmo bisa no sɛ Sandro Tonali ne nkɔmɔ ne baayɛ no, boy ne training with the team no, na ɔne ɔmo training a ɛsɛn na nhyehyɛ no esi ɛte ano yie sɛ na panyin pa a yɛfrɛ no Eddie Howe ɛbɔ ɔmɔden etumi adi gyae. Yeah, no, he's very much available for selection. Like I do with all the players, analysing their training performances, how they look, how they feel, and Sandro's trained well with us. Do you feel that he's in the right frame of mind to play if you select him? He's had a very, very difficult couple of weeks. He's been dealing with a lot, and from what I can see, from you know, I see him for a few hours a day. From Ɛtia no yɛ kɔma ne pin pa na pɔmɔden ɛtumi ɛde ato dwa kyɛ zampa ɔne ɔmo na ɛtraining na nkakrakra nneɛma ɛkɔ yie tumi ɛdama no. Wɔm sɛ asɛm no emu ɛden deɛ, nanso na ɛwɔ hɔ a yɛ ana ohu na ɔmo ɛhwɛ so ɔmo bɛ support no na aboama nhyehyɛ no ada yie so ɛtumi ɛda mɔmɔ. Na de bia Michael ka sɛ asɛm wei na hyɛseɛ no ɛne na wie nyinaa, panyin pa bi a yɛfrɛ ne Fabrizio Corona, ɔno na ɛbɔ ɔmɔdeɛ de asɛm no ba ne ba bɛto dwa. No anɔpe no, ɔpanyin pa no di nkɔmmɔ asa abɔ players bi mu din, na din na ɛba ba bɛwura no, yɛsi Nicolo Barella, ɔno ɛbɔ ɛde ma Inter Milan no, ɔpanyin pa no abɔ ɔno nso ne din. Nyɛ ɔno nko, ɛne Eric Lamela ɔn sɛ mmerɛ bi atwam no ɔbɛbu adwuma de ma Roma kakra, ne din no ɛtumi awuram. No afei Ghana ni ba yɛfrɛ no Emmanuel Gyasi, ɛnti ɛno yɛ reporter ne no nyɛ bobɔ de ba ano ɛde ɛde wura mu nso no ɛtumi ɛde ama. Weekend yi no, big game no ɛwura mu, Ilia AC Milan bɔbɔ ne wura mu na ɔmo ne Juve ɛtumi ɛde abɔ ani. Na mɛtetete sɛ Loftus-Cheek still ano on recover for that game na ɛsiane sɛ ne nan no ɔda so ate pains kakra ɛnso ɛwɔ mu. Ɔgye di sɛ nneɛma ɛdeda deɛ Wednesday ɔmo game ɔmo ne Paris Saint-Germain ɛbɛbɔ no, ɔbɛba na waba abɛgyina no aboa ma nneɛma akɔ yie paa ɛtumi ɛde ama ɔmo. Na Juve nso no, ɔmo asoɛ no yɛse Federico Chiesa ɛtumi ɛmba nneɛma megya mu, ɛntumi ɛmbɔ game no bi. Nti nnɛ no ɛnhyehyɛ no ne sɛ panyin pɛfɛ ne Maxi Allegri ɛconsider sɛ ebi anim hɔ no ɔstart Dusan Vlahovic a ɔbrɛ na Arkadiusz Milik, ɛna afei so no Moises Kean wabɔ mmɔden na ɔde baako ɛtumi aka wɔn a ɔmo abɔ adwuma aboa ama nneɛma deda di so ɛtumi ɛde ama ɔmo. AS Roma, ɔmo game ɔmo ne AC Milan de bɔ ani on the 1st September no na pra no ɛba yɛn nyinaa sɛ Chris Smalling ɛkɔ ɛkɔ konye nipra pɛ. Report ɛbɔ ɛde ba no ɛkyɛ sɛ wa recover no a ɔjoin group no, ɛbɔ ɔmɔdeɛ ne ɔmo ɛtrain a ne nyinaa no ɛboa ma ntotoɛ no so no ɛtumi ɛda adi so no ɛtumi ɛde ma no. Ne yɛnkɔ ɛnkɔ kɔ wura mɔ England kakra na ɔso yɛn sɛ nneɛma no esi ɛteɛ ne deɛ ewurawura ma no pɛ a Brighton Nova Albion na confirm sɛ ɔmo aberanteɛ ɛfɛ ne Kaoru Mitoma abɔ mmɔden extend ne contract no until 2027 no. Ogya mu na wabɔ adwuma na aboa ma nneɛma deda yie paa ɛtumi ɛde ama Brighton Nova Albion a extend yɛ no, ɔsi n'ani agye yie paa. Nti ɛno yɛde aba ɛtumi aba bɛtɔ dwa. Na hɔ abiem no ɛna ne no Ansumani Fati yɛgye ne loan from Barcelona, ɔmo nso wura mɔ Saudi Arabia teams no egyiri sampa edwuma ne boy no ɛbɔ no ɛyɛ adeɛ ano ɛden papa, na beebi a ɔnenam ne deɛ ɛmi sɛ wato no ho ato atwene kakra. Ɛnti ɔmo nso no ɛconsider sɛ boy ne bɛgye atum no aba abɛgye ɔmo n'aso ne ɔmo nso no ɛtumi abɔ adwuma na nneɛma deda di so ɛde ama ɔmo. Manchester United ɔmo aso yɛ no Luta confirm de mo anɔpa no sɛ ɔmo squad picture na ɔmo twaeɛ no, Jadon Sancho ankɔ nya nkwankwa nkotwa bi. Yɛsi deɛ gyina ne gyina club no kyerɛ sɛ wamba abɔnten amba nya ma mɛpatwɔ amfa mma coach ɛfɛ no Eric ten Hag a na kyerɛ sɛ beebi ogyina no ogyina January no ɔmo bɛbɔ ɔmɔden na ɔmo ɛtumi atɔn no mu. Nkɔmɔ no ɛkyerɛ sɛ ne Dortmundfoɔ no ɛtumi ahyɛ interest ɛwɔ ne mu. Ɛnyɛ ɔmo nko, yɛsi Juve nso no ɛne nanam ase a ne ɔmo yɛ sɛ Jadon Sancho ɔmo bɛnya no sɛ ɔmmra nneɛma bɛgya mu ne ɔmo nso no ɛtumi ambɔ adwuma. Na Mason Mount na ɛsi yɛn kama obi ante sɛ nkakra nkakra ɔjoin United no, wɔn sɛ nneɛma nya hyɛ aseɛ ɛkɔ yie nketenkete ɛtumi ɛde ma no, na ɔsi nkɔfo nya ntoboaseɛ ne performance ayɛ ɔmo ka ho asɛm no, ɔgye di sɛ ɔbɛfa ne ntoma pefra no a wɔagyina mu aboa ma nneɛma adeda di so no ɛtumi ɛde ama ɔmo. Ntiɛ no yɛde aba bɛtɔ dwa. Mikel Arteta akasa ahead of Chelsea game no, na wotie ne nkɔmmɔ no a ɔde nkɔmmɔ kakra nyafa Chelsea team no na nsɛm sɛ ɛna pempa no bɔ ɔmɔden ɛdi ɛde fɔm. It's a big game, and we know, and there is a big history between the two clubs and the type of games that we have played against them. It's a very different one, I think, this season. I've been really impressed by Chelsea. I think they deserve much more than what they got on the table. I think what Maurizio is in a really short time, it's Atia no yɛ kɔmmɔ kakra no wode w'ani kyerɛ ma Arsenal pain pa a yɛfrɛ no Mikel Arteta abɔ mmɔdeɛ de ato yɛakyɛ this season ɔmo mmɔde mɔ no n'ani ɛti. Agye ho yie papa na ɔgye di sɛ baabi a wɔn da wɔ table no so no ɛne wɔn performance no nyɛ adeɛ sɛ reflect ɛno ɛyɛ nkɔmɔ a Pimpaa no abɔ mmɔden atumi de ato dwa. Ne nyinaa mu no ɛboa ma nneɛma da adi pɛɛ dɛm nti mmerɛ no nti no yɛnwɛn na ama no ne nsɛm no nkɔ ɛmfa mpem na Mayman nso no ntumi ato ase Baluta Nyambɔ ɔkyena yɛto nsa de afrɛ obiara sɛ Wokɔ Berekum Amango ase a, hɔ no ɛte sɛ yɛn nyinaa no asɛ yɛbom. Yɛn nyinaa yɛbom, abusua baako ne adeade. Ɛyɛ me sɛ yɛn adamfo yi fi mu bɛyɛ 20 days ni, da bi yɛka ho asɛm. Nti ɔkyena, Adjei Boateng aka Mandela, wɔn a wɔwɔ Berekum, Akyikyi ne Abenkyɛ nyinaa yɛbɛsrɛ sɛ wɔmmra mma mmɛ support yɛn ne yɛn nua no, yɛngya no kwan korakora. Dza asɛm no awerɛho ɛya na wohwɛ sɛdeɛ ɛsi teɛ ne sɛdeɛ ɛsi bobɔ baeɛ no akurakura maa Nyame ɔkyena na yɛgya no kwan korakora. Nti obiara mmra na ɔmma mmɛ support. Nti Ken, Ma mengyaa mu mfa ma wɔn. Okay. Na adeɛ toa so. Na menim sɛ mmerɛ sim no, yɛbɛsan ahyia na yɛadi nkɔmmɔ. Wa. Meda ase, meda ase. Abu Dhabi na ɔte ne nka no, yɛreda yɛn ho aba. Betway is your gateway to a theme park full of gaming excitement. A whirlpool of wonder where your favorite games come to life. Where you can take to the skies with max payouts that reach into the millions. All in the palm of your hand. Visit betway.com.gh. Terms and conditions apply. Betway is regulated by the Gaming Commission of Ghana. No under 18. Bet responsibly. Betway. Bet your way. 21st Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves no a ɛwɔ wo to ase no a ɛfa wo srɛ mu na ɛfa wo nan ase ara bɛsi aseɛ hɔ no, sɛ ɛho te kyema a, ɛno na yɛfrɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase, ka wo sɛ dwee, wo srɛ mu, wogye ho baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic baeɛ, adwuma pa a wɔyɛ nti, abasobɔ a wɔagye no wɔ Ghana ha ne amonɔne, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔregye international awards ahodoɔ, wɔregye local awards ahodoɔ, na ano nso na wɔbue the only sciatica research and treatment centre in Africa. Abibirem ha no, ebi nni baabiara gye sɛ 21st Clinic nko ara. Wɔde abibiduro na ɛbɛsa ɔyare no na wɔasan de machine aka ho. Ɛyɛ ayaresabea, yareɛ biara wotumi de kɔ, na mmom adeɛ baako a wɔagye din wɔ mu pa ara no yɛ sciatica ɛna stroke nso wode kɔ a, Diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baabia wɔn wɔ hɔ. Frɛ 0540 311 311, 0540 311 311 na ɛsɛ 21st Clinic. Wɔn yɛ sciatica expert. The eagerly anticipated Pick One game has arrived with a bang. Choose your favorite number from 1 to 36. Stake and get ready for the excitement as we unveil the lucky number. Prepare yourself to unleash even more moolah by staking from 1 Ghana cedi to 350 cedis and win 26 times your stake on the amazing Pick One game. Play by dialing star 946 hash on all networks. You can also play via our website or download the Game Park app on www.gameparkgames.com. Watch our live draws on Adom TV at 9 a.m., 12 p.m., and 6 p.m. daily. Game Park, more moolah, more power. This game is regulated by the National Lottery Authority, not for persons under 18 years. Play responsibly. Woahwɛ sɛ woakɔ shop akɔdi dwa ahodoɔ basket ma emu provisions ne nnoɔma ahodoɔ a ɛhia wo paa. Woadi line mu saa, ɛduru so na wokɔtua nso a, yɛaka kyerɛ wo sɛ wontumi nkyante yɛn merchant number no so. Hɛ! Ɛyɛ kɛkɛ! Na mmom wode Vodafone Cash deɛ a, wonni haw koraa. Tua ka kɔ baabiara! Seesei deɛ, wotumi de Vodafone Cash tua merchant biara a ɔwɔ network biara so. Ɛyɛ straight, ɛyɛ direct, ɛyɛ sharp! Enti sɛ wotɔ provisions, fuel, nnuro, nnuane, mekyerɛ sɛ biribi a wopɛ sɛ woyɛ biara no, Vodafone Cash ama no ayɛ mmerɛmmerɛmmerɛ ama wo. Nea ehia a wobɛyɛ ara ne sɛ wobɛ diale star 110 hash na tua ka kɔ merchant biara hɔ wɔ network biara so ɛnnɛ yi ara. Vodafone. Bere a na minyaa Royal Foam Mattress no, ɔhaw bebree na mekɔɔ mu. Meda mpa no so ara ni, na atɔ mu. Na m'akyi kasɛɛ so ne me honam nyinaa yɛ me ya. Na deɛ eku me koraa ne sɛ, yaanom nso bɛdaa so ara pɛ, na wɔagyaa me. Na minyaa Royal Foam Mattress no, Paa Kwasi daa so ara pɛ na ɔyɛɛ me ho adeɛ. Congratulations deɛ, mefaa no kwa. Aseda nkɔ ma Royal Foam, quality mattress papa paa fie. Ɔgye awareɛ Royal Foam, wama nna ne relaxation ayɛ dɛ. Ahotɔsoɔ a wonya wɔ mu ne sɛ, Royal Foam mattress yɛ papa, ɛkyɛ yie, ɛyɛ quilted mattress nti woda so a, ɛma wo nna yɛ fɔmm. Sɛ wotɔ mattress firi Royal Foam a, yɛkyɛ wo free pillows. Royal Foam agye abasobɔdeɛ wɔ. wɔ 12 Ghana Business and Financial Excellence Awards no mu. Yɛtɔn quality duvets, curtains, beds ne carpentry foams ahodoɔ nyinaa. Rooms ne sales depots a ɛwɔ Ghana afanan nyinaa. Frɛ 020 227 1000. Royal Foam, rest assured. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05 444 444 53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC. Proudly a Fiakoko. Right, yɛsan mu wakɔ abadeba Sompa 93.1 FM so ne live on Sompa TV. Dwumadie no san kɔ Facebook a ɛno ansa wobɛsɛkye Sompa 93.1 FM. Yɛ live, like na hyɛ wadwenkyerɛ bia no wode to ɛbɛgye berɛ bɛkenkan de ama yɛ asɛm bisa a yɛbɛyi ano de ama Michael Akomea the sports messiah Nana Gyamfi the Bobby's man wagye ne ne bra a ɔde ɛbɛkɔ amanɔne na yɛawurawura mu a so fa nsɛm ahodoɔ ɛda bama so no na yɛawurawura mu deɛ ɔso ɔde afutuo ne adesua ɛde bɛn abia ɛka ma na mmom ne birthday no yɛankasa yɛba yɛnnua yɛadeɛ nyinaa berebi boadum ɔsɛe ka ɛyɛ polisini a wɔyɛ kɔtɔkɔ supporter yɛfɛ no Okocha ne ba no no Okocha ba yɛfɛ no Brebi Boadum Ɔsɛe Carl ɛnɛ no wadi 7 years or class 1 wokɔ school Golden Eagle International School Abuakwa nti Boadum yɛsɛ Awurade nhyira de ma paa sɛ Awurade nka ho na ɔmmɔ ho ban ma yɛ na ɔma onyini nkyɛ na ɔma w'ani so ade hunu ɛne wakoma so adeɛ nyinaa ntumi mmerɛm na ɔma papa na ɔmaame ahoɔden na ɔmo ntumi so nhwɛ ɔma yɛ nti yɛankasa yɛba no no ɔsɛ ka happy happy birthday Michael Akomea the sports messiah ayɛ krado na mmom Great Must Be Enterprise yɛn ka nkyerɛ sɛ sɛ oyi so Chinese trucks paa na apɛ Chinese trucks no ne pass deɛ a wɔn hɔ nko a na abɛnya bi sɛ wɔn hɔ ɛna nkurɔfoɔ bɛtu ɛkɔ kɔtɔn nti bra na bɛgye no atufoɔ boɔ na wɔn se Great Must Be sɛ yɛn ka nkyerɛ sɛ sɛ trucks no ne pass bɛn na wɔpɛ wɔ mu sɛ wowɔ hɔwɔ Sino truck anaa Shackman ɛyɛ Chinese trucks a woyi so a parts bi sɛ engine housing, hɔwɔ brake drum, springs, surpriser bar ne nyinaa wobɛnya bi wɔ hɔ. Ɛno akyi no wɔn wɔ AV bar, hɔwɔ headlight, Shackman H3000 headlight ɛna ɛyɛ Shackman tail light no wobɛnya bi. Wɔn wɔ Shackman F3000 headlight, filters, hub seal, wheel bolt ɛna brake bands, wɔn wɔ brake pot back, brake pot front ɛna oil bath. Na Kumasi hwɛ wɔn wɔ Kumasi Suamema kuro wodo anifa New Road kwan no so wɔn ne Akwasi Pɔn SHS ɛna edi animhwɛ. Na wɔ Kumasi a anaa wɔ Kumasi ne mpɔtam na wobɛpɛ wɔn ɛne wɔn adi dwa anaa wopɛ sɛ obusa sɛ wo car na wusu no sɛ Chinese truck nko a na wobɛnya parts no bi wɔ hɔ a frɛ number yi ɛwɔ ɛyɛ 0242 633 091 0242 633 091 na 0204 4 0206 404088 0206 404088 ɛna duru Brekum so a Brekum magazine hɔ wobɛhu wɔn wɔ hɔ Brekumfoɔ no momfrɛ number 0550 630 664 0550 630 664 ɛna Sunyane magazine mfimfini ɛna Sunyane wobɛhu wɔn Sunyanfoɔ no mfrɛ number yi 0257 491211 0257 491211 wofrɛ wɔn bɛgye wo so. Great Must Be Enterprise kɔ Na ɛba Chinese air trucks a, pass no deɛ ɔne wɔn nkɔdi nkɔmmɔ na bia nyɛ kama. Yɛwɔ Niwat Scientific Clinic and Diagnostic Services. Doctor Animɔ, good morning. Doctor baako ɛsɛ Asantema asosɔ no soɔ. Doctor baako ɛfɛ no Sɛmanhyia, ɛ Doctor Animu no no. Wɔse, wo deɛ ne halitosis, w'anum ɛyi nka, woatwitwi wo se kama, aduro bɛn na wonyi so yɛ, brush bɛn na wonyi so yɛ, ɛso still w'anum bɔn, w'anum yi nka, wɔyere ɛɛbrɛ, ɛma ɛɛgya, wontumi nka asomusɛm, wokɔ. Sɛ ebia na ɛnyɛ kuro na ɛwɔ wo tirim, ɛyɛ biribi na ɛwɔ nipadua no mu. Ɔbɛhwɛ nipadua no mu. Sɛ wɔn wɔ lab kɛseɛ, wɔn wɔ scan machines a, wɔn bɛ scan nipadua no. Ɛno akyi no deɛ no, ebia ɛnam yadeɛ bi na wakɔte, sexually transmitted diseases bia no, sɛ yɛ ɔbaa sɛ bɛrima na wakɔte, wɔn bɛtumi aboa ama wɔn atu aseɛ de ama wo. Sɛ kidney problem, wowɔ liver problem, wo deɛ no yɛ typhoid, wo deɛ no yɛ cancer, hypertension, stroke, diabetes, Ne nyinaa wɔbɛtu ase. Wo deɛ no, ɛyɛ kaseɛ num na ɛtutu. Kaseɛ num na ha wɔ. Wo kaseɛ num ankasa na yadeɛ no abɛhyɛ a, ɛno na Niwat Scientific Clinic and Diagnostic Services foɔ sɛ bra, wɔbɛtu aseɛ ɛso de ama wo. Ɛno akyi no, wɔn se ebia wosua adeɛ anaa wo werɛ fi. Wode adeɛ to baabi koraa na wotwa ho pɛ, ɛyɛ a na ɛsi ano, wo werɛ fi nnoɔma. Bra, wɔbɛma woakaakae nnoɔma. Wosua adeɛ a, wobɛben sɛ gya, wobɛben sɛ koko a yɛreka no hye no. ama bi ayɛ fine. Ɛno akyi wɔ prostrate problem abrɔma so ɛyɛ wɔn bɛtu ase etware na ofie hɔ a ne white scientific clinic foɔ sɛ bra na wɔn ntu aseɛ ma wo sisi na ɔyɛ a ɔɔsa ekuro mi ekuro abɛda yafunu nom ne nyina wɔn tu aseɛ dɛm asasaborɔ ɛna bi a wo so ɛyɛ kɛseɛ wopɛ sɛ ɔso te ɛnyɛ afei na abɛsɔre ahomakye akɔtutu mirika bi ama boys ɛde nsekan ne apaso akɔgyinagyina wo so bra na ɔmo ma wo nipadua no wo so nte kama ɛso ɛmfa ma wo ɛdu anadwo a nna ho akɔyɛ problem de ama wo ne nyinaa no sɛ yadeɛ bia no wokɔ hɔ a ɔmo bɛtu aseɛ de ama ɔmo se Kumase ɔmo wɔ Atonsu Monaco junction ɔmo ne Adanse Rural Bank ɛna ɛdi animhwɛ saa so na wopie mu a ɔmo yɛ adwuma ɛwɔ Kumase Ɛdwoada kɔsi Memeneda anɔpa 7:30 kɔsi anwummerɛ 6pm Nkran so wura mu a ɔmo wɔ air circle fotoframa mfimfini hɔ na ɔmo wɔ. Ɔmo ne golf station no ɛna ɛbɛn so. Ɔmo ne NS chemist ɛna edi animhwɛ. Frɛ ɔmo 0244 087 687, 0244 087 687 na 0279 087 687. Ɛno ɛni what scientific hospital wokɔ hɔ a ɔmo bɛtu asɛ de ma Michael Akomea the sports Messiah. Good morning. Luther, very good morning to you. I hope sɛ wo ho yɛ deɛ. Mm. Biribiara deda mu deɛ. Saa. Mm. Ah, mo virus mo nkyɛke wɔ akyi. Virus sɛ biribiara deda mu. Okay, yɛnkɔ yɛnkɔ biribiara da mu. Mm. Ɛnna mama asɛm adunum. Of course, um, Luther ma yɛnkyerɛ atiefoɔ ne ma wɔakɔ aba mfa mmra so mpa sports so ɛna anɔpa yi na yɛnni nkɔmmɔ kakraa bi. Na Manchester United during ɔmo take over process no nyinaa yɛ update wo from time to time deɛ ɛkɔ, deɛ ɛsie, mpɛmpɛnsoɔ a ɛbɛduru yi in the last few days which is 5 days ago to 6 days ago a yɛbɛka kyerɛ mu nyinaa kyerɛ mu mu sɛ Sir Jim Ratcliffe ɛretɔ 25% wɔ Manchester United. Na the part a ɔmo ayɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo de bɛdan no anaa ɔmo de bɛma no ama no de adi dwuma kɛseɛ paa no ɛyɛ sporting control over the club. Ana mekaa sɛ daakye bi menyina mepɛ sɛ meyɛ te sɛ the Glazers. Deɛ ntia? Because they are very smart when it comes to doing business. Ɔmo anya sika de agu ɔmo bɔtɔ mu. Baabi a criticize ɔmo paa ɛyɛ bere a Manchester United elose matches anaa transfer market Manchester United ntumi ntɔ players. Ɛhɔ no na ɔmo de ama Ratcliffe. Iti sɛ biribi ankɔ yie a yɛba bɛ blame Ratcliffe yɛn blame Glazers no. Ɛkɔ yie so na sɛ sika so ba mu a sika no nyinaa bɛfa akyire aba ne yɛn nyinaa so yɛakyɛ. Ɔmo yɛ very smart. Very smart. Na ɛno na ne yɛnim sɛ sporting control no Luther ka yɛn kɔnfa mmra ne nyinaa ɔmo de ne nyinaa ɛba abɛhyɛ ɛyɛ Jim Ratcliffe nsa. Na ɛno a yɛte hɔ nom anwummerɛ na the Times foɔ yɛ report. Times foɔ kɔyɛ report no na ɔmo se Sir Jim Ratcliffe in terms of the sporting committee of Manchester United no Ratcliffe ɛbɛka ho bi. Joel Glazer. Ɔno na ana ɛyɛ Manchester United sporting chairman. So ɔyɛ part of the Ɔyɛ Glazer. part of the Glazer family. Na ɔne ne nua no na ɛyɛ co-chairman. Four na aka no nyinaa yɛ part of the board. Ɔmo no ɔmo nhyɛ dɛ nyi ɔmo anim, ɔmo yɛ directors. So ɔmo yɛ six siblings. Ɔmo yɛ six siblings. Nti four no yɛ directors na wɔn ni Avram no. Joel and Avram ɛyɛ co-chairman. Wate aseɛ? So anything a ɛyɛ front line biara no ɛyɛ Joel ɛne Avram. Avram. Ɛna ɛdi mu ntintimman. Ana Joel ne main focus ɛwɔ the sporting side of Manchester United. Ana Avram ne main focus ɛwɔ commercialization sikasɛm. Iti ɛwɔ the sporting control na Ratcliffe ɛtɔ 25% no. Times a explain akyerɛ sɛ nipa mmiɛnsa na ɛbɛ form saa committee no. Jim Ratcliffe bɛka ho, Joel Glazer ɛne Sir Dave Brailsford. Ɔno nso ɔyɛ hwan? Sir Dave Brailsford, wɔn abɛkyerɛ wɔn sɛdeɛ osi teteɛ. Okay. Obi anim sɛ Ratcliffe na ɛtɔ 25%. Makyerɛ wo Glazer, Joel Glazer ne dwumadi a odi wɔ Manchester United. Okay. Na Dave Brailsford no na amanfoɔ nhyɛ da anim no. Na yɛnni nkɔmmɔ wei kakra. Back in 2018, the first time a metee ne din was in bɛyɛ 2019, 2020. Na saa 2019 getting into 2020 no, ah, me nenam ara na mekɔpie book bi so. Na ɛtɔ da bi a mepɛ books about how to become successful, kwan a bɛfa so abɛsesa wo habit bi, wobɛtumi adi wo nkɔmmɔ bi ayɛ wo nneɛma bi. Okay. Then there was a certain book which was written by James Clear. Na James Clear book no, ɛkasa about how you are supposed to build your habit. Book no ankasa title din de Atomic Habit. Atomic Habit. Okay. How to change your habit. Na ɛyɛ nneɛma mmiɛnsa anaa three key lessons ɛna epie mu wɔ that particular book mu. Deɛ edi kan, ɔbɛka akyerɛ wo sɛ building an identical habit. Na wo building an identical habit no kyerɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ ɔtenten ne ne tiatia mu yɛ sɛ wo suban na ɛkyerɛ sɛ deɛ wo nneyɛɛ si teteɛ. Okay. Nneɛma a wobɛyɛ no daa ne da nyinaa anaasɛ nneɛma a ɛdidi wo mu ayɛ no ɛna ɛbɛkyerɛ kwan a wo identity si ti fa so yɛ dɛn ɛteɛ. Teɛ. So if you want to be a positive person or change your new identity, ɛwɔ sɛ wosesa w'akwan bi na wokɔ according to the way a wopɛ sɛ wobɛyɛ dɛn wobɛyɛ. Deɛ ɛtɔ so mmienu, ana ɔbɛka kyerɛ sɛ you should not focus on setting goals but you should focus on the system. Deɛ nti a ɔka sɛ you should not focus on getting goals, setting goals ne yɛ sɛ goals no ankasa yɛ the results but the system no yɛ the process a ɛbɛ lead you to getting to the what? The results. It is important sɛ wote abrabɔ mu a nneɛma a ɛnɛ ɛbɛma wo solid foundation anaa system a ɛbɛ create wo ama woatumi de ayɛ successful no ɛho hia kyɛn sɛdeɛ wobɛ set goals no de ato hɔ nom aberɛ a wonhunu kwan a wobɛfa so a wode ba bɛyɛ yie. Okay. Ana the third one na ɔkae no yɛ small habits makes a big difference. Small habits makes a big difference no nyinaa ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ wo sɛ nneyɛɛ nketenkete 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 bi a woyɛ no, ɛno ana daakye bi no ɛtumi piem ma no bɛyɛ kakraka ma obiara de n'ani hu. Asantefoɔ nwoma, ɛti baako, kyekyɛmu 12, ɔbɛka akyerɛ wo sɛ suban, ɛte sɛ nyinsɛn, wotwe mu tan ɛbɛpie. Suban ankasa ɛyɛ 9 months eti abu yɛ nyinsɛn ankasa yɛ 9 months, nti suban no ehyɛ ɔmu sɛ dɛn a nkete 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 saa, one day one day bi wɔ hɔ nom ɛbɛyɛ dɛn? Ɛbɛpie. Ɛbɛpie. Na saa small habit makes a big difference no, ana ɔde Sir Dave Brailsford ɛyɛ example. Ɔde ne yɛ example abere ɔbɛfa UK anaa Great Britain ɔmo cycling team. Since 1908 baa bɛsi 2003 na the cycling team of Great Britain na ɔmo agye gold medal one. The biggest yɛmfa ne sɛ competition when it comes to air cycling na yɛ Tour de France. Tour de France na ɔmo kɔ hɔ nom a na ɔmo akɔgu ɔmo ho anim ase pɛkyɛɛ, ɔmo nyɛ hwee. So in 2003 ɛna ɔmo appointed Sir Dave Brailsford sɛ ɔno ɛna ɛbɛyɛ the new performance director of the cycling team. Na ɔbɛfa team no, deɛ nti a ɔka sɛ small habits makes a big difference ne yɛ sɛ ɔno ne baa ne philosophy a ɔde bɛhyɛ mu ne yɛ sɛ the aggregation of smaller margin gains. Aggregation kyerɛ sɛ wokeka nneɛma abom. Small margin gains ne yɛ sɛ nketenkete nketenkete da bi abɛ move one step forward, da bi abɛ move one step forward. Wonkeka ne nyinaa bom within one week no, na wonya seven steps forward. Na sɛ ɔkɔ w'anim. Ɔkɔ w'anim. Na ɔmo gye tom yie sɛ ɛnyɛ adeɛ a yɛyɛ ne boom ɛna ɛkyɛ sɛ woyɛ biribi ba, ɛyɛ nneɛma a woyɛ no nketenkete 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 da biara wo make sure sɛ wobɛ improve 1% ɛwɔ abrabɔ mu a nkosi 365 days na wɔ the level a wɔ improve akɔ akɔduru. Ɛda so a results ɛyɛ ɛbɛba. Den a results bɛba. Ɛnyɛ kikiriki, yɛnyɛ ne bebrebe ntu fum sɛ kyenkyen a yɛpɛ sɛ yɛtu fum. Nti ɔbɛsɔ cycling team no, ɔbaa no create certain atmosphere. Deɛ ɛdi kan, seat krampa a wɔde kɔ race no krampa ɔbɛsesa no sɛ bicycle wote so a, seat na ade tu bɛsi so no, wɔn sesa no. Deɛ ɛtɔ so mmienu, ɔbaa no ɔsɛ ataade na wɔn hyɛ no kora n'ani gye ho, nti ntaade a yɛhyɛ no wɔ indoor cycling no, ɔde brɛ wɔn sɛ wɔn kɔ abɔnten a wɔsɛ wɔn hyɛ mbɔ emu ɛha. Deɛ ɛtɔ so mmienu, ɛsa so yɛ mas ansɛmfa ne sɛ technology bi wɔ mu a sɛ wokɔ na ɛmonitor o muscles kɔ ɛfa so emove o, stretch ne bebree, woyɛ ne den bebree ne nyina ɔbɛsesa no. Ɛyɛ smaller details. Even massage cream a wɔde sra ɔbaa ɛbɛsesa no sɛ ɛmoa. Ɛyɛ small ade a yɛnfa yɛn anim mu no. Ɛna. Ɛno na n'ani wɔ so a o improve ne 1% daily to a certain extent. So chose biofeedback sɛ ɔmo monitor how even the athletes react to certain training regimes ɔmo yɛ. Iti between those period ɛne the nneɛma ɔde gu akwan mu nketenkete de bi ɔmo improve 1% ne nneɛma a introduce ne nyinaa akyi no, by 2012. That means 5 years, anaa yɛmfa no sɛ 5 years after 2003 yɛ 2008. So Beijing Olympics 2008, yɛnyaa sɛ England anaasɛ Great Britain ɛkɔ Olympic Games no in that particular year, 60% of medals a yɛgye ne that particular competition no, na dodoɔ naa ɛyɛ cycling foɔ ne na ɛnenam hɔ kɔgye. Deɛ ɛtɔ so mmienu, by 2012 Olympic Games, which was hosted in London, yɛkɔ wie aseɛ no, na gold medals a wɔatumi agye no na ɛkyɛn biribiara. Okay, abra ɔba na only one gold. Only one gold medal ana Tour de France na ɔmo ngye bi. Within that same period na after 2012, 2013 ɔmo kɔɔ Tour de France, ɔmo kɔɔ yɛn na Bradley Wiggins ɛkɔgye ɛyɛ Tour de France ne championship gold medal ne de si ne nan so. Bradley Wiggins gye na ɔde si ne nan so na ɔgye wie yɛ no, the following year ana Chris so bɛgyegye to aso. So in the space of 2007 ansa na ɔbɛkɔ Olympic Games in 2008 abaa bɛsi 2017, na Great Britain ekuta 178 championship gold medals. 66 Olympic and Paralympic gold medals, na ɔmo agye five championship or gold medals when it comes to Tour de France. Adeɛ a na ɔmo ngye bi da since adeɛ kora na before 2003 kora na ɔmo nyɛ baako kora mpo da. Iti ogyidie bi sɛ ɛba data ana performance data ɛne nneɛma a yɛde tu yɛn ho de bɔ yɛn ho ɛbrɛ a, when you put it into context sɛ debi a mɛ improve by 1% a, wɔn ani mmerɛ ahosuo no na nneɛma etimi adane. Ɔno a na ɔmo kɔfa ne de ne baa Nice, ɔbaa Nice wɔ one season. Ɔbaa yɛn naa na ɔbɛyɛ audit, ɔyɛ audit na Sir Jim Ratcliffe ne ba wɔ hɔ, ana ɔka kyerɛ ne ba no yɛ sɛ, "Masa, mi ana ma ba osu yɛ CEO, kɔtena nkyɛn." Hey. Ana oyi ne de ne si nkyɛn. Within Team wura. Team wura within one year, the data and performance ɔmo de ahyehyɛ mi in terms of even acquiring players, ɛna ɛnɛ a result ama Nice ɛtɔ so second when it goes to the French league ah. Yɛn ka sɛ Nice bɛgye league, yɛn ka sɛ Nice ɛbɛbɔ top four, but the progress in terms of style of play, players ɔmo akɔfɔ, ɔmo de ɔmo aba, ɛne coaches ɔmo mu, ɛne ɔmo two key players, ewiase nyinaa teams akɛseɛ ne nyinaa pɛ ɔmo, Todibo, Thuram, Khephren. It is the progress he has made at Nice also shows you the kind of person he is. Ana ɔyɛ saa de wei de ma a ɔmo sɛ if you want to improve in life for 1% ana de bia improve 1% a Luther ɛno nie. Ɔsɛ the power of tiny gains, 1% every day, that means 1.01 ɛsoro no 365, that means multiply by 365 days, which is one year. One year. So 1% better every day equals to 37.78%. That means o improve 1% every single day in a year, o wie no na wo whole life ne wabrabɔ ne identity na wopɛ sɛ wo nsa ka no na watumi improve mu sɛ 37.78%. Ana sɛ ɔyɛ w'adwene sɛ you get worse every day a, ɛyɛ 0.99 multiply by 365. That means yɛn kɔ wie afe no mu nyinaa na ɛmi sɛ improvement a wayɛ koraa no na egyina bɛyɛ 0.03 wɔ fam. Iti ne procedure a wɔde nam nie, ɛna ɛma amanfoɔ ahodoɔ no anya gyidie wɔ ne mu sɛ obepie mu wɔ Manchester United, na sɛ ɔno ɔmo tie ne nsɛm na ɔmo de yɛ adwuma a, in terms of progress, nneɛma bɛtumi akɔ yie. But the question about Manchester United supporters ne yɛ sɛ that was cycling, what about football? Sɛ football abɛyɛ bi wɔ Nice ame. Nice for one year, nti ɔmo hwɛ ne dwumadi ɔba abɛyɛ na ɛna ɔsɔ ofiri hɔnom kwan nye obiara na ɛbɛsa abɛka ne ho biem. Paul Mitchell na ɔmbɛyi na sporting director, which means John Miteff adwuma ɛho bɛtumi akyerɛ ne yie. Na obi bisa sɛ Paul Mitchell deɛ, everyone yɛbɛtumi abɔ Paul Mitchell ho story ama wiase nyinaa atumi ate. This is Paul Mitchell from the days a ɔno ogya MK Dons na ɛbɔɔyɛ, wabɛyɛ scout de ama MK Dons, wasa bɛyɛ chief scout de ama MK Dons. He was the head of scouting for ɛyɛ Southampton, waba bɛyɛ head of scouting for Tottenham Hotspur, head of scouting for ɛyɛ Red Bull foɔ no, wakɔ RB Leipzig, New York, technical director for RB Bragantino. Ɔn sɛ the RB groups no ɔmo dɔɔso nti na ɔmove from one club to another under the RB groups in terms of making sure sɛ ɔmo footballing roles ne nneɛma ɔmo pɛ sɛ ɔmo achieve no ɛ very clear a ɔmo nsa bɛtumi aka. Nti Monaco sporting director, Monaco board member. Then people will ask, ɔbaa no na these teams within this period ne deɛ na otimi yɛɛyɛ? Let's not forget that the time wey say under MK Dons, yehu sɛ MK Dons ɛ making sure sɛ ɔmo build abɛbɔ the League Cup ni bi a ɔfiri hɔ nom a nneɛma ntumi ankɔ yie, but scouting Dele Alli wɔ MK Dons as at a young age in 2010 to 2012 hɔ no. Ɛni ɔba United ayi yie. Then you look at head of scouting for Southampton. Hwɛ, yɛn check Southampton team between 2012 and 2014. Sadio Mane ɔba bɛ ne nam wɔ akyire kakra. Van Dijk mo. Van Dijk kora deɛ akyire no ɔno Ɔde ne ne bae. baeɛ. But Tadic Ɛba bɛ ne na mu kakra. Let's not forget about Tottenham Hotspur players like Toby Alderweireld, Kieran Trippier, okay. Son Heung-min. Ɔno na ɛhyehyɛ akyire di saa players no nyinaa ɛbae. Aurelien Tchouameni yɛbɛtumi abɔ ne din. Let's not even forget about the Monaco team. So in terms of getting talent, he is up there. Nti wɔn gye tom yie sɛ Brailsford de ne scientific idea ne ne marginal gains philosophy no reba no, ɛbɛboa improve. Deɛ ɛtɔ so mmienu, Ratcliffe ne Joe Ward deɛ no yɛ sɛ wɔde sika bɛtaa akyire. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ne sɛ Paul Mitchell will have the eyes to help Erik ten Hag scout the better players sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Manchester United ɛbɛyɛ stable. Okay. Na woyɛ football director a, people think it's all about signings. No. Na yɛ deɛ. Sɛ ɔyɛ technical director anaasɛ yɛ you as a football sporting director, it's all about identifying sɛ ebi a within the next 5 years or 10 years no, sɛnea yɛpɛ sɛ Manchester United yɛ dɛ ɛkɔ. Ɛkɔ in terms of ɔmo style of play approach. So you buy players according to the style of play. So within that frame of time no, sɛ coach ne nya adeɛ kora na ɔsake na, because the system and the project is already there, you appoint coaches based on the kind of system ɛne baabi a wopɛ sɛ ohun club no within 10 years. Ìtì ɛnyɛ sɛ Ten Hag abɛtɔ ne players ɔkɔ, new coach ba ɛna ɔno nso aba abɛtɔ ne players ɔkɔ. That is what has been happening to Manchester United. Van Gaal baa, the type of players wɔn bɛtumi abɔ possessive football na ɔkɔfɔ wɔn de wɔn baa. Jose Mourinho baa no, the type of players wɔn bɛtumi abɔ proper catenaccio football, yɛ defend, hitting on counter attack, ɛna ɔde wɔn yɛ dɛ ɛbaeɛ. Ɛbaa wobɛnya Ole Gunnar Solskjaer so baa no, quick transition, Manchester United tete 4-4-2, wingers crossing, strikers panyan, ɔno nso no crop of players na ɔde wɔn yɛ dɛ ɛbaeɛ. Ɛbaa Ten Hag so baa no, ɔno nso style of play ɔno nso pɛ sɛ ɔbɔ no ayɛ asene nneɛma bi no ho players na ɔde ayɛ dɛ. So nti sɛ mete ase deɛ, sɛ saa committee wei nya ba pɛ na sɛ wɔn bɛ go Manchester United wei, woyɛ coach na aba kora na club no no policy a wobɛ follow. And they want to change from adeɛ a ɛda hɔnom tete, this is Sir Alex Ferguson way, this is Sir Alex Ferguson way, this is ɔmo pɛ sɛ ɔmo sesa saa adeɛ no. And if this should work, I think supporters bu fu afu Jim Ratcliffe 25% na akyenkyen atwa ɔpɛ sɛ ɔbɛtɔ ne nyinaa no, Luther, ɔmo bɛ gyae, because supporters deɛ ɔmo nim ano sɛ team yɛ dɛ. Ɛwini. Who didn't want Stan Kroenke out ɛwɔ Arsenal? Mo ankɔfa plane nyinaa nfa nfa wiem sɛ Kroenke out. Ɛnɛ yi a motɔ so second, motumi ne City pere so no. Ɛhyɛ City. Ɛhyɛ City no, wɔn na aka sɛ Stan Kroenke out. Yɛte bi kura kyɛ. Aha. Mate, Messiah, mate paa, yɛda ase. Ɛsɛ ɔma anidaso aba sɛ owurɛ fɛ no sɛ Jim Ratcliffe ɛnyanya 25% no na committee no ɛtumi ba a na ɛsɛ United a yɛyie. Ɛno yɛ Messiah ɛso ɛno no nkuruwa deɛ ɔmbɛgye bebree. Ricardo Varas ɛba bɛtena ase no no so deɛ awura mu amono ne nsɛm mu kakra, na mmom meka kyerɛw sɛ akokɔ nam deɛ, ɛnoa ne Boris B Chicken. Boris B Chicken na meka kyerɛw sɛ wɔse sɛ akɔ no wokɔnyɛn no anaasɛ mode kɔyɛ nnuane ne nyinaa no ba no hɔ a, deɛ wopɛ bia wo nsa bɛka. Na sɛ bi a wonyɛn na yɛwɔ broilers, yɛwɔ layers ɛwɔ hɔ. Ɛna no akyi no, wopɛ deɛ yɛaprepare a wobɛtumi de akɔ aduane bi a wopɛ sɛ wopɛ ɛ chicken thigh, wopɛ chicken wings, wopɛ gizzard ne deɛ ɛkeka ho a, ne nyinaa so ba wo nsa bɛtumi aka bi. Na ɛnam nkokɔ ho adwumadi a wodi sɛ obiara gyina akokɔ so ɔkɔnyɛn no so ɔde kɔyɛ aduane a ɛyɛ papa na ɛɛdɛ so nti na wɔn atiriti no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nkramofoɔ bɛtumi ayi so nti no, yɛasa ne mpewa afɛ ne BBC. Ɛno nti meka kyerɛ sɛ ɔwɔ mmeammea bebree a wokɔ a wobɛtumi anya bi atɔ. Wode w'ani kyerɛ mu Poku Trading adum a ɔwɔ ɛyɛ sales outlet wɔ akɔ a bɛnya ne nneɛma no bi atɔ. Ɛno akyi no, SG Mall wɔ Top High Tech, Shell Buadi Junction ɛna Bantama High Street, ɔne Presby asɔredan no di animhwɛ saa so. Ɛna awura mu Asawase Market edwom hɔ a wobɛhu no Santase Runabout, wɔne Unity Oil no di animhwɛ. Frɛ no 0544 44 44 53, 0544 44 44 53. Wofrɛ no a, nkɔmmɔ bia no ɔne wobɛdi ɛfa akokɔ ho nko adeɛ. Ɛyɛ Boris B Chicken ɛna ɔsɛ ɔne ne di nkɔmmɔ. Ricardo Varas, ɛtɛ? Nyame adom, Oluta, na ho so ɛ? Nyame adom bi ahyɛ yie paa. Na yɛ Friday. Ɛnɛ yɛ Friday. Yɛda Nyame ase. Mama bɛyɛ sima edu bi na ama no ne nsɛm hwɛ mu kakra ma me. Luta, anɔpa woyɛ story bi about Jadon Sancho a na wɔnyɛ part of Manchester United ɔmo group picture ɔmo atumi twaeɛ, and deɛ ɛkeka kɔ no seems to be the end of aberanteɛ a yɛfrɛ no Jadon Sancho wɔ Manchester United. Sɛ ɔmo sɛ ɔmɛpa akyɛw. Dabi, he seems sɛ ɔnyɛ n'adwene sɛ ɔbɛpa akyɛw because ohun sɛ wayɛ bɔne biara wɔ hɔ. We are in the part of the world a kurom ha na wo ne panimu nya asɛm a yɛse sɛ tie bi a kɔ na kɔpa panimu no akyɛ wo but wɔn hɔ no ɛnyɛ saa na wɔn si hu no. Ɛno nti na hwɛ a Jadon Sancho nyɛɛ n'adwene sɛ ɔbɛkɔ akɔpɛ obiara akyɛw. He believes sɛ nsɛm no a coach no ka faa ne ho no, nokorɛ biara nhyɛ da nnim. And ɔno ɛreyɛ n'adwuma, coach no nso ɛreyɛ n'adwuma and he's giving ɛyɛ advantage to people a maybe they are not even training to the level ɔno training but still a ɔnya bi mbɔ. But this is not the first time it seems sɛ Ten Hag ɛyɛ saa adeɛ wei bi and ɛkame aba abɛyɛ sɛ Ten Hag ɛyɛ found of doing saa nnoɔma nnoɔma no when it come to players bi a ɔne wɔn sɛ ɔdi dwuma. We've seen couple of players a maybe Ronaldo ɛne Jadon Sancho deɛ no ɛna wɔn yɛ wɔn a wɔn wɔ din nti wɔn de no atumi abɔ abɔnten gidigidi and to some extent wobɛka sɛ ebi a Andre Onana deɛ no ɔne ne nyaayɛ no ɛna abɛka sɛ ama ɛno atumi abɔ abɔnten but he's fond of doing that and I think sɛ a coach a he aspire to be coaching big teams no and big teams no they come in with players a wɔn wɔ big egos and everything he needs to keep those things down sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛboa ama ne dwumadi no atumi akɔ so. We've seen managers a they've been managing players a wɔn wɔ egos and wɔn san ma performance a wohia. We've seen Carlo Ancelotti mu na wɔn akɔkyi teams a na players wɔn wɔ mu no yɛ stars but they kept on keeping their egos down wɔn ne wɔn dealing yie. He's not up there coaching players a wɔn yɛ big wɔn wɔ that thing but the few players a wakɔkyi wɔn a wɔn nso wɔ that level kakra bi no ɛyɛ adeɛ ɔne wɔn fall out. We saw nneɛma esi yɛ ɔne Cristiano Ronaldo. Eventually Ronaldo needed to leave. It got to a point in time I've never seen Ronaldo sɛ wɔkasa sɛ wɔn respect obi because nipa kɔ na respect no. Ronaldo ka saa asɛm de fa owura yɛfrɛ no ɛyɛ Ten Hag ho. We've seen ɔne Jadon Sancho deɛ. He did same to aberanteɛ yɛfrɛ no ɛyɛ Noah Lan ɛwɔ team a yɛfrɛ no ɛyɛ Ajax. When ɔka nsɛm bi a ne nsɛm fata de fa aberanteɛ no ho because he thinks sɛ nneɛma a ɔpɛ sɛ aberanteɛ no yɛ no, aberanteɛ no nyɛɛ sɛ ɔbɛyɛ. Nti sɛ Murphy kɔ wei no mu a, wobɛhu sɛ Noah Lang wɔ hɔ, ne picture and everything nso tumi wɔ hɔ, and nneɛma bi a ne nsɛm bi a ɔtumi ka de fa aberanteɛ no ho nyinaa nso tumi wɔ hɔ a wobɛtumi akɔ ano akɔ akɔyi ama amanfoɔ atumi ahwɛ bi. And it seems sɛ he's fond of doing saa adeɛ no. And if he thinks sɛ nneɛma bi a ɔpɛ sɛ ɔyɛ no wontumi nyɛ saa nneɛma nneɛma no, ne nsɛm a ayɛ a ɔka faa ho no is something that ayɛ a na ɛnyɛ pleasant. This was Ɔne no wɔla ne nsɛm a ɛtumi ɛkɔ so and wohwɛ nsɛm a ɔka and sɛdeɛ nnoɔma no si kɔɔeɛ a eventually ɔne aberante no fall out a it tells you nipa no a ɔyɛ adwuma mprempren. Ɔne aberante yɛfrɛ no Zidane ɔyɛ one of the youth players de ma team a yɛfrɛ no Manchester United. Him too ɔne no nyaa that encounter no bi wɔ aberɛ a Manchester United a na wɔn nso ɛyɛ pre-season because of saa nnoɔma nnoɔma wei so nti ɔne aberante no fall out. And this is a young guy a afei koraa na ɔjoin ɔwɔ team no mu a he is trying to make great for himself. Ɔne no nya issue eventually aberante sɛ ɔno nso ɛnni team no mu biem. And now with Andre Onana ɔno deɛ ne deɛ wobɛka sɛ now he's been able to solve that issue with him. Ɔne no nyaa no wɔ Ajax eventually last match a na ɔne no bɔ wamfa no antom he lost but he believes sɛ ɔno na ɛyɛ coach no nti nothing was about sɛ yɛnka ho asɛm and now ɔne no atumi Ada ɔyɛ ka bi ɛnka bi manager anaa? That's how I feel sɛ Ten Hag ɛyɛ ayɛ because sɛ wohwɛ players yi a meka wɔn asɛm yi a he's not been coaching big players ɔncoaching big players biara wɔ ne career ni mu abɛka sɛ ɛno nti na ɔnya saa nneɛma wei because these are small guys a afei na wɔn start football no they've not made name for themselves wɔn nyɛ hwee nfa mo wɔn ho before Jadon Sancho bɔ Manchester United no wa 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 make name ɛwɔ team ɛfɛn Borussia Dortmund but sɛ ɔka wɔn a wɔn wɔ yɛn system football cycles nim wɔn yɛ the top guys a na wɔn fa Jadon Sancho nka ho wɔntumi ne Jadon Sancho nyɛ adwuma wɔntumi ne Ronaldo anyɛ adwuma so it seems Ten Hag adwuma n'ankasa ɛsɛ sɛ wɔyɛ no ɔfiri ho and now akɔ akɔtɔ sɛ player bi a ɔgye die sɛ nneɛma baako mmienu bi ɔpɛ sɛ woyɛ a wontumi yɛ nti then wobɛyɛ scapegoat na wokɔ. These are players a wɔn ne wɔn ho wɔn ho no wɔn didi nkɔmmɔ. Sɛ wɔn ho yɛ bɛdidim bɛdidim players bɛhu sɛ asomasi ne yɛde ayɛ no bɛtumi de ayɛ me then they start to play Because I against quite remember sɛ mekan ayi bi a na some of the Manchester United players no ɛbi ka sɛ ɛkwan a ɔfaa so treat Ronaldo koraa no ɔmo nyɛ happy ɛne the same thing a ɔyɛ Sancho despite sɛ ɔmo aba abɔnten Sancho mɛpa akyɛw no ɔmo se ne player management no. And as a manager you want to be coaching top teams ɛna mede kan kaeɛ no sɛ wopɛ sɛ wo coach top teams a Ajax no maybe ɛyɛ top ɛwɔ Holland hɔ but sɛ woba Europe a Ajax din no aba fam and players no ɔmo tete tɔn wɔ hɔ but Manchester no they will be having big players in the team a wopɛ sɛ wo coach ɔmo Sɛ wo wo make a step further na wokɔ big teams no mu a, they will be buying quality players wɔn ego no wɔ soro. If you can't handle these players, Jadon Sancho you can't handle wɔn mfie mprempren yi a, you wouldn't be coach a wopɛ sɛ woyɛ no wɔ top level. We've seen how a Jose Mourinho mo ne players bi adi nkɔmmɔ time a na wɔn ba no. Time a Jose Mourinho ɛba no, o coach no, we saw how ɔne players deal yɛ. Ɔbɛgye pressure, bɛyi pressure de firi players so wɔ abɔnten, but ɔkɔ a na ɔka n'adwene de akyerɛ wɔn. John Terry said sɛ in a game ɔgye di sɛ wabɔ ne bɔɔl yie no, Mourinho ka kyerɛ no sɛ wanyɛ hwee in front of everybody. But wɔ fie ahomakye fa ne phone a text message from Jose Mourinho ɛkyerɛ no sɛ ɔyɛ adwuma, but he wanted him to feel how is it here. This is Jose Mourinho asɛm na yɛka yi. A lot of times ɔyi pressure de firi ne players so. But Ten Hag, if you want to go there, managing these players and how he's managing them, I think sɛ he need to change the way osi yɛ ne nneɛma no na ɔnhwɛ nyɛ nneɛma yie. Now it's the last day for Jadon Sancho. Eventually ɔbɛkɔ na ɔkɔ akɔsi akan ama team foforɔ. But how a Ten Hag ɛyɛ nneɛma wɔ Manchester United, treating players and everything, he need to be very careful. Nyɛ saa players no ɔmo aho ɔmo amo ho ebe leading to sɛ ebi a yɛtete kuo no afei yɛbɛbɔ ɛde atia coach ɛfɛn Ten Hag. So he needs to be very careful. Luther, yɛnkɔ ɛyɛ Arsenal. There is a problem a wobisa me a, me I felt sɛ na problem biara nni hɔ, but Arteta afixe akɔ akɔfa sɛ ɔba abɛfixe problem no. Raya ne Ramsdale issue no. Ɔmo goalkeepers no. Ɛna anɔpa ayɛ adeɛ bi sɛ Ramsdale sɛ sɛ osuro because he feels sɛ he needs to get into the Arsenal team sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛakɔ akɔbɔ England national team no bi. Ramsdale nyɛ prime Manuel Neuer. Sɛ ebi ɔyɛ obi a onim goal ne daboro so biara gidigidi. But if sɛ yɛka nneɛma a yɛka fa Arsenal ho last season no sɛ ɔmbɔɔ ho mmɔden a, Ramsdale was greater part of it. Ɔbɔɔ ne ho mmɔden. This was a goalkeeper a yɛto no aba Arsenal no, na obi ɛresere Arsenal because ne teams a na wabɔ no yɛtɔ ne ba pɛ the previous year no wɔn kɔ relegation. Nti wɔn kɔtɔ Ramsdale ba Arsenal na amanfoɔ ɔsere Arsenal sɛ wɔn akɔfa relegation goalkeeper de n'aba. Obetuu Leno firii pole no mu na ɛsɛ Leno dwane kɔ because na onya bi nda. He kept the pole for Arsenal. Games and saves upon saves. A lot of saves ɔyɛ de maa Arsenal. Ɛwom sɛ ɔyɛ mistakes. Ɛnti na meka sɛ ɔnyɛ prime Manuel Neuer. But na mehu sɛ problem biara wɔ hɔ in terms of sɛ goalkeeping issues no for team a yɛfrɛ no Arsenal. Then now akɔ akɔfa wei de aba. The best thing for Ramsey obetumi ayɛ ɛyɛ sɛ obefiri team a yɛfrɛ no Arsenal mu if he feels sɛ the the kitchen is too hot for him because nneɛma a ɛkɔ so no, Arteta nyɛ n'adwene sɛ ɔde Raya ba bɛtena bench. Nneɛma a Raya de boro ne so no ɛyɛ ne distribution when it comes to yɛmfa yɛn nan mmɔ ball no and everything, and gradually it's becoming the order of the day. Coach biara believe sɛ he will start from the back to ohia goalkeeper obetumi ama saa nneɛma nneɛma no, and Ramsdale nya deɛ ɔni bi. Ɛtoo aberante a yɛfrɛ no Martinez, ɔkɔ Aston Villa, yɛho the way a ɔsi perform de ma wɔn. So if he feels sɛ England national team nyɛ adeɛ ehia no because England for now they believe sɛ ebi a 2024 team ayɛ biribi. If he want to be part a, ɔmmɔ ne ho mmɔden na ebi a in the January transfer window no ɔntumi mfiri club no mu. Na ɔfiri club no mu na ɔkɔ the lesser pressure team a because Arsenal time bi baeɛ. Kwaku nti wohu sɛ Arteta antreati no yie anaa? Mentumi nka sɛ wantreati no yie because sɛ sɛ wohwɛ the way ɔsi pɛ sɛ ɔbɔ ne game no a, playing from the back and everything, distribution and all that no, wode bɛma Raya. And he believes sɛ mistakes bi wɔ hɔ a Ramsdale yɛ a na ɛyɛ unpardonable. Okay. Ɛno nti na ebi akɔfa goalkeeper no de aba. But woyɛ England ɔmo national team goalkeepers, woyɛ one of them. Each and every time bi ɔkɔ ɔte bench deɛ, but he feels sɛ having the opportunity to even represent ne country no koraa enough for him. And so ɔhwɛ ne nsɛm na ɔka, ɔpreach about sɛ na ɔsoro na he needs to move away. Ɔnkɔpɛ team wɔ baabi a ɛbɛtumi aboa no, ɔbɛnya bi ada wɔ hɔ, teams nketewa no bi wɔ England a pressure nni hɔ, there wouldn't be obi a ɔbɛka sɛ play from the back and everything, but Arsenal no da biara spotlight wɔ wo so and ɛyɛ adeɛ ɛma pressure ba wo so. One person a ɔka asɛm a for the first time ebi a I will agree with him ɛyɛ owura yɛfrɛ no De Laurentiis, menyɛ ɔnyɛ obi a mepɛ n'asɛm saa because ne nsɛm bi a ɔka no ayɛ a na m'ani nhyɛ da ngye ho, but for the first time I think it's our time ɛyɛ sɛ mpanimfoɔ a wɔn take decision wɔ football mu need to look at sɛ player kɔ national team ɔkɔ akɔ pira, they need to be doing something for them. Medase Ricardo yɛmfa nsia. Ricardo Varas na wotee ne nka no ɛsɛ amono ne nsɛm wayɛ justice to nsɛm ahodoɔ bi a ɛda ɛreba ma so ayɛ Sompa 93.1 FM so nie live on Sompa TV dwumadi a wote nkonnwa so a wotie a yɛso yɛde brɛ wo no ɛdin ɛda so yɛ full time Michael Asare Boadu ayɛ krado ɛwɔ ha na mmom Lucas Travel Consult yɛnka nkyerɛ wo sɛ bra no mfa nkɔ aburokyiri ɛtiatitiatia Sɛ wopɛ aburokyire akɔ a, mfa nkɔfa baabi a ma obi nkɔ abu kata. A Lucas Travel Consult. Wɔse wɔbɛtumi ama wo guarantee sɛ countries wei deɛ woba a wɔde wo rekɔ, Canada, United States of America, UK, France, Greece, Germany, Netherlands ɛna Australia. Ɛno akyi no wopɛ sɛ wokɔsua adeɛ anaasɛ wokɔ kɔyɛ adwuma, wopɛ scholarship mpo akɔsua adeɛ wɔ aburokyire a, ɛyɛ Lucas Travel Consult ɛna agya ma wo. Wopɛ bank statement, saa nso na wopɛ sɛ wonya biribi sɛ bi a ɛyɛ visa no, wonim problem bi a kyerɛ sɛ ɛno nti wokɔ a yɛmfa ma no nyina wobɛtumi aboa ma wo nsa atumi aka. Deɛ ayɛ adu twam wɔ Lucas Travel Consult no sɛ visa before payment. Visa no ba ansa na woatua sika de ama wɔn. Wɔse bank statement wɔde ma, ɛno akyi no birth certificate ɛna passport koraa no wonni bi a ɔbɛboa wo. Na hwɛ n'akyira kwan ɛwɔ ɛyɛ wopue mu a ɛyɛ Tema Golf City, wobɛtumi afrɛ no 054 0534 543210 0534 543210. Ɛno akyi ɔso ɔpɛ marketing manager, sales personnel, saa nso a receptionist, administrators, shop attendant, house help ɛna accountant na ɔne wɔn ayɛ adwuma. Nti wofrɛ a wobɛtumi ne no adi nkɔmmɔ na biribiara ayɛ kama. Mickey. Luther. Mm, yɛnwura mu. Uh, nhyira nka boafoɔ. Amen. Ɛna boafoɔ so yɛ na wɔ wiase yi mu. Aboafoɔ deɛ ɛna. Wɔn sɛ dabi a metae kama asɛm sɛ deɛ ehia no ne deɛ ɔni boafoɔ. Boafoɔ Ɛnyɛ deɛ sika ɛnhyɛ ne kotokuo mu. Dabi. Exactly. So ɔkɔ ahokyerɛ mu na ɔwɔ bi a quickly you can rely on sɛ ɔbɛtumi aba to your aid a, ɛyɛ a na ɛho hia paa. Oh yes. Na aboafoɔ ho nsɛnsɛm yi a na na woyɛ sompa akyɛdeɛ wei no, yɛtoto ase. Wɔbɛtumi de sompa akyɛdeɛ eh, wei na squeeze back no ato so na uh, amanfoɔ so afa numbers na wɔn mmoa. Uh, because yɛ maame mu a uh, sɛbi wɔn nkunu no mu awu agya wɔn. Mm-hmm. Ɛna even papafoɔ na wɔn yerenom nso awu agya wɔn. Mm-hmm. Ɛna nyanka ne wei ne nyinaa no. Mm-hmm. Ɛduru Buronya berɛ saa na ayɛ sɛ yɛn nyinaa yɛka bom na yɛtumi kɔ wɔn mmoa. Oh yes. Nti yɛn no yɛntumi nyɛ because yɛse baakofoɔ ne nsa nso Ɛso Nyame ani kata. kata. Nti yɛn nyinaa yɛka bom a ana ɛtumi ɛboa. Nti woretie yɛ, worehwɛ yɛ a wobɛtumi ade wo ho ahyɛ dwumadie Bible no mu. koraa nso sɛ ɔma mu wɔ nhyira sene ɔgyeɛ. Preach on. Nti ɛduru saa mmerɛ busa ho sɛ hwan na ɛde sedeɛ ɛrehyɛ wɔn afono mu. Preach on. Ɛduru saa mmerɛ yi a saa festive occasion yi, wo ne w'abusua atena ase adidi. Yɛsɛ awerɛkyekyerɛ firi nnipa hɔ. Wei, wo ne wo nuanom, wo ne wo maame ne wo ne wo mma. Ɔno ne kunu nni hɔ, ne yere nni hɔ, ne maame awu agya no, ne papa awu agya no. Ɔto n'ani a ɛntɔ obiara anim. Na tebea a ɔwɔ mu no, ɔnni boafoɔ. Nti yɛnyɛ wɔn aboafoɔ. Nti ɛyɛ me ne wo mmienu na ɛwɔ sɛ yɛde sedeɛ ɛhyɛ wɔn afono nso hu sɛ sɛbe yɛnto wɔn agyaagyaa mu. Ɛna sompa de nhyehyɛeɛ bi aba a sompa akyɛdeɛ no, yɛse kakra a wobɛnya biara no, deɛ ɔwɔ dɔ nsam na ɔde ma. Nti wo deɛ fa bra, sɛ ɛyɛ sika, sɛ ɛyɛ ataade, ɛyɛ ɛmo, ɛyɛ ad, ɛnsɛe. Wode ba a, yɛbɛsɔ mu. Baabi a wowɔ biara, wo deɛ sɛ wɔ sɛ wobɛfrɛ na yɛn ankasa yɛbɛba hɔ abɛgye a, yɛbɛba aba abɛgye. So number no nie. 05 98 55 98 02 0598 55 98 02 Edin no yɛ Terra One Media. Nti wei na ɛyɛ abɔso baa na m'agya pae 0598 55 9802 Terra One Media din a ɛbɛba no no na wa contribute to Sompa akyɛdeɛ na yɛmmoa yɛ maame mo yɛ nuanom yɛ papa mo a Ɔmo nso ɔmo akɔ ahohiahia mu. Ayɛ a na ehia paa. Oh yeah. Ehia papaapa. Saa nso na Luther, ma me nfa birthday wei nfa nkɔma Paa Kɔbena. Paa Kɔbena wɔ Tarkwa. Ɛnɛ Okay. ɔkɔ school wɔ St John's SHS. Ɔkɔ Goldfields, ɔmo school a ɛwɔ Tarkwa. Okay. Ɛhɔ na ɔkɔɔ ɛyɛ ne basic ne JHS level no. Ɛna Nyankopɔn ayɛ adom a ɔde kɔ ɛyɛ St John's. Paa Kɔbena ne maame yɛ Esther Bonney. Na mpakyɛw ne picture wɔ hɔ a mo. Dabi picture nka ho. Okay. Ne maame yɛ Esther Bonney. Ne papa yɛ Medeama former CEO ɛnɛ yɛ board member ɛyɛ James Essilfie. Okay Nti okay ɔno ɔnɛ ara sɛ ne wei ba. deɛ waa wo ba. Ahaa na ɔ Anaasɛ wo nua so a. Ɛɛ Kɔbi yɛ wish wo happy happy birthday. Nti Paa Kɔbena of ɛyɛ St John's wowɔ Tarkwa na ɔwɔ ɛyɛ Chairman James Essilfie ba nti yɛ wish no happy happy birthday. Ɔsupporte Barcelona. Ei saa. Local terrain no so ɛyɛ mmienu pɛ. Medeama ansa na Hearts of Oak. Okay. Aha, nti teams ɔ support ne nyinaa so yɛ kamakama. Saa. Oh, sɛ in Ghana ha, in the last 5 years, Hearts agye league, Medeama agye league. Ah, okay. Barcelona last season ɔna gye league. La Liga Nti no. sɛbe ɔn support team fo. Fo, ɛyɛ nokorɛ. Nti Paa Kɔbena ndɛ wodi w'awoda a, yɛ wish you the best. Yɛbɔ mpaeɛ so ma wo sɛ Nyankopɔn nhyira wo. Me nso ɔkyena mɛkɔ ayeforɔ bi wɔ Atebeburu. Me ankasa m'adamfo paa, wiase obi a mɛtumi de me nsa asi me bo Okay. aka sɛ ɔyɛ m'adamfo. Me radio career Waboa me paa. Once upon a time na ɔyɛ entertainment commissioner ɛwɔ Parrot ɛwɔ Sunyani. Sadiq Adams ɔbaa ma mu nyinaa na ɔne ɔmo ara na ɛwɔ Sunyani. Na ɛkyina ɛna ɔware wɔ Atebebu. Ɔna yɛ programs manager wɔ Atobe FM. Ike Papa. Ike Papa. Ike Papa DJ. Ɔyɛ wonderful guy. Ɔware wɔ Modna Lodge. Okay. Ɛɛ Atebebu. Tebebu nti ɔne Zekia. Zekia. Ah na ɛware Oh, wɔ I, I ɛkyina. papa yɛ yɛ wish you the best. Nti Yɛbɛba ɛkyina abɛ mewie support wo. mewie yɛ Yɛde yɛ na. mba bi ba yɛde biribi abɛgya Luther. Mesrɛ wo. Nti ɔbɔ ɔbɛsiesie Mesrɛ wo ti kama. Kwaku. Mepakyɛ ma menka m'asɛm. Ike papa Ɛyɛ wayɛ me sɛ woa ɛyɛ ɔpɛ. ɛyɛ me mmerɛ. Wodidi ba me mmerɛ mu. Nti Ike papa yɛde yɛde yɛkyi bɛgya Luther. Ɔbɔ ɔbɛ sort biribi out. Kama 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 mensuro. Why? Woyɛ fantastic guy. Nti yɛbɛ yɛbɛ yɛbɛgya wo yɛ yɛ yɛbɛyɛ wo kama. Luther ba no anyɛ wo heavy a na ɛsɛ ɔno ankontompo. Why? Nti saa na ɛteɛ. Papa, Eh, wode yɛdi meba nkɔmmɔ. sɛ Yɛnkɔ, mɛtumi yɛnkɔ, akɔ mu. yɛnkɔ. Okay, Luther, the ɛyɛ Caso Scamose, ɛyɛ the betting scandal ɛno wɔ Italy. Tonali mu no. Exactly, de bia asɛm foforɔ ba. Na asɛm foforɔ a aba nso ne sɛ, wɔn sɛ deɛ odi mu a ɔkasa fa ɛyɛ this betting case ho ɛyɛ Fabrizio Corona. Good. Na Fabrizio Corona source no yɛahwɛ fi mu akɔ akɔhu nipa korɔ. Okay. Deɛ ɔfidi Fabrizio Corona information. So ɔno nso yɛ the king of paparazzi. But paparazzi no, ebi mo nso wɔ hɔ a ɔmo yɛ sen no. Mepa kyɛw kakra saa paparazzi no metaa hu sɛ nkurɔfoɔ use saa term no paa. Asɛ kyerɛ sɛ ɛka sɛ Oh, obi yɛ basically, paparazzi a. a section of the media that focuses more on scandals of celebrities or big personalities, highly influential. Ɔmo di w'akyi etwa picture yɛ wei. The paparazzi is partly responsible for the death of ɛyɛ the late Princess Diana ana Dodi Al-Fayed. Okay. Ɛyɛ former Fulham owner no. Aye. Mohamed Al-Fayed ne ba no. Sɛ ɔmo mmienu na ɔmo twe mpena. Aha, nti ɔmo di ɔmo akyi ana ɔmo de ɔmo car kɔpem yɛ all the way in France. So the paparazzi plays an important role in the showbiz world. Okay. Ɛyɛ the aspect of showbiz, media, entertainment no. The paparazzi no wɔ mu. Ɔmo twitwa krɛkrɛkrɛ in a second ɔmo betumi anya pictures bɛyɛ three de ama wo. Okay. Ɛna sɛ Murphy yere ne ho a obetumi akɔ wura mu wɔ hɔ no. Dr. Set. Yes, Murphy yere ne ho a paparazzi Ase yɛfrɛ no adwuma no Dr. obetumi Set. ayɛ paa because ɔno camera no ɔyɛ adeɛ. Good. Now, Fabrizio Corona nsɛnsɛm no nyinaa on a program on Tuesday. Program no kɔ so wɔ Rai. Yɛfrɛ no Avanti Popolo. Na video no wɔ hɔ a makotwa a section of a program de aba. Yɛmbɔ sound no mepɛ sɛ ɔde to so ne ɔmo hu how the program is. Nti nie woba bɛtena so a panel wɔ hɔ. Nti panel no tie and then there will be a presenter ɔbɛ interview. Nti wei no they were particularly asking Fabrizio Corona ɔna te hɔ no about the betting case nti na ɔno nso ma oh deɛ ɔnim ɛne deɛ ɔkeka no wei. But he went there with a mission. Na ne agenda ne sɛ ɔkɔbɔ three further names. The names are Nicolo Casale, ɔbɔ ma Lazio, Stefan El Shaarawy, ɛbɔ de ma Roma, ana Federico Gatti, ɛbɔ de ma Juve. Nti ɔkɔɔ sɛ ɔkɔyɛ n'agenda no, the media set ɛno yɛ Rai na ɔmo nso wɔ ɔmo agenda nko. So ɔmo censor no. Censoring means ɔmo ama n'akonya mu anyɛ deɛ ɔno pɛ. But rather they fed him to ɛyɛ in line anaasɛ they led him to be in line with ɔmo editorial policy. Nti odwae paa. Okay. After this program na ɔkɔto mo money ɔmo wɔ Instagram. Ana afei on another program ɔkɔ bobɔ ɔbɔ mmiɛnsa na ama bobɔ de akyerɛw no. Now deɛ nti ɔmo ama n'akonya mu anyɛ saa, this was on Tuesday, ɛne sɛ na ɔmo nso wɔ loop sɛ na wo nipa no wɔka nsɛm no kyerɛ wo a wɔba abɛka no yɛnim nipa korɔ dada nti seesie wɔ a wofila no koraa ho nhyɛ de hia yɛfifi mu fifi mu no the mole a ɔleaki information de ma Fabrizio Corona ɛyɛ the uncle of a former Inter Milan ɔmo youth player yɛfrɛ no sɛ Antonio Esposito. Okay. Antonio Esposito na da hɔ time a Inter gye treble with Jose Mourinho na ɔka ɔmo youth team ne ho. He was named as part of Inter squad no, but epranti Inter team no wɔntumi ammɔ nwuram ana ɔde bɔbɔ bɔ nketenkete saa ne nde yi football no at the age of 33 yɛnim deɛ ɔde bɛkɔ akɔsi. The last club ɔbɔ de mu ɔmo no ɔmo asuspend no ɛyɛ in relation to this case. Okay. Now ne uncle ana akɔte nsɛm wei ho a nsɛm a ne uncle ne ka no yɛfrɛ no Maurizio Petra. Ɔse ne ba wei anaa na wɔfa ase wei no ɔne nkitahodie bi a ɔne players ɛna ɔmo si akan ne nya no ɔno ne uncle no ɔwɔ saa information no ebi yɛ through chat, ebi yɛ through calls a wɔarekɔde voice no and then ɔde egu pen drive so. Na sɛnea case ne si tie ne case ne mu edu anhwɛ a ekunkum ekunkum betumi apiem because the kind of people involved are very powerful. Sɛ ekunkum ekunkum betumi apiem a ɔno ne uncle Maurizio Petra no ɔde pen drive no akɔgya lawyer sɛ lawyer no mfa nkɔma the federal prosecutor's office ɛno wɔ Italy na ɔmo nkeepi and it will give them access to information a ɛbɛboa with ɔmo investigations no. Na ɔmo bɔ the voice of Maurizio Petra ɛwɔ show ne so no. Ana aberanteɛ yi ɛ dabi ɔse ah mewɔ nsɛm ka voice no a mebɔ no ɛyɛ me wɔfa voice no no deɛ but nsɛm na ɔka no sɛbi ɛmu ɛwerɛm ɛnyɛ nokorɛ one I have no relationship with betting sɛ metwa bet ma players anaa meyɛ sei and then two me uncle no koraa no me ne ne ni twaka biara me me ne ne ndi nkɔmmɔ papa biara nti mennim nsɛm no a ɔrekeka no Ana me koraa no sɛ anka meyɛ betting a anka I am under investigations but obiara mfrɛɛ me obiara nyɛɛ me hwee so I don't know anything about deɛ me wɔfa no ɔka but voice no a mobɔɔe wɔ TV no so deɛ ɛyɛ nokorɛ ɛyɛ me wɔfa na ɛkasa no that was the stance of Antonio Esposito na nsɛm no nyinaa yɛ sɛn according to Maurizio Petra ɔse Esposito no yɛ a factotum of ɛyɛ Nicolo Zaniolo. Factotum no ne brɔfo ne nyinaa ne sɛ the errand boy of Zaniolo. Ayɛ sɛ wohu sɛ players no ba a, ɛyɛ a na yɛwɔ wɔn a wɔdidi players no akyi. Enti sɛ players no hia biribi a, wɔn ara na wɔkɔtotɔ nneɛma no de brɛ wɔn. Sɛ ɛyɛ girls na wɔhia a, wɔakɔfa wɔn de abrɛ wɔn. So that is the factotum aspect. Ɛyɛ adwuma a ɔyɛ. Enti ɔne Zaniolo no, wɔn nyinaa firi La Spezia province ɛna wɔ Italy hɔ. Enti wɔnim wɔn ho. Although sɛ Esposito no nyini sen Zaniolo but deɛ sika wɔ ne nsam na ɔno calling the shot. He who pays the piper calls the tune. Nti me metua sika de ama wo a, I decide on certain things. Now as part of ne factotum adwuma a ɔyɛ de ma Zaniolo no, what is happening is that ɔno na Zaniolo de bet no fa ne so. Okay. So account a Zaniolo bɛbie o, hwan bɛyɛ o, ɛyɛ Antonio Esposito na ɛyɛ de ma Zaniolo. Okay. Sɛ sika na yɛbɛ move across a, Antonio Esposito na ɛyɛ de ma Zaniolo. Nti case no deɛ ɛkeka akɔsi ne sɛ it will be extremely difficult to pinpoint sɛ this is the account a Nicolo Zaniolo na create yɛ, nti yɛngyina so yɛntwe n'aso so. This is what Nicolo Zaniolo did, nti yɛnyɛ sei na yɛnyɛ saa. Na in one of the conversations Antonio Esposito di no, ɛdin a ɛbaa mu nie, One, Eric Lamela. Two, Emmanuel Gyasi. Yeah, Ghana Emmanuel Gyasi. Gyasi yɛ wo no eh, Italy. Yeah. Na ɔmmɛtena ha at the age of 11 na ɔsan so kɔɔ Italy. And then three, Nicolo Barella. Inter. Good. Now nkɔmmɔ nim no baako one of the conversations said sɛ oh bet ne deɛ sisi players yɛ nyinaa yɛde yɛn ho agye mu o. Na yɛtumi twaa ma ebi koraa yɛ 54,000 euros, 30,000 euros, 6,000 euros. Yɛdi bi. Ebi nso wɔ hɔ a, yɛdi yɛ. Na deɛ yɛdi yɛ koraa no, wo deɛ mo paa mommisabisa. Ɛna wɔbisaa sɛ, ah, na ɛdin bɛn, hwan mo na ɛyɛ saa? Na sɛ, oh, ah, na sɛ Gyesi mo yɛ, Lamela mo yɛ, Barella mo yɛ. Nti hɔ na Gyesi din bɛpuee mu. And this was published by La Verita. La Verita na ɛne Maurizio Petra di nkɔmmɔ no. Okay. La Verita is a newspaper ɛwɔ Milan, Italy. Nti wɔn na wɔapublishe de aba. Ɔde newspaper no ɛyɛ page no to so a, we will see that it has captured deɛ meka ho asɛm nso de akyerɛ nie. So in una chiavetta cha e odio dei calciatori, Zaniolo puntava anche sulla Roma. Deɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ ara ne sɛ ɔmo anya key chats and audio a ɛyɛ related to footballers. Zaniolo no wanted to involve Roma na ɛsɛ ne bet na ɔtwa no na afei deɛ ɔpɛ sɛ ɔde Roma koraa wuram. So story no nyinaa na ɔmo atwerɛ wɔ hɔ no in Italian. So Gyesi din a epie mu no, Emmanuel Gyesi mpɛ ne ho asɛm a, he can come out and deny those claims and even take it to the extent sɛ Maurizio Petra yi a ɔyɛ Antonio Esposito ne wɔfa no, ɔde no bɛkɔ court anaa ɔbɛsiw no because ɔtainti ne din. Nti ɛyɛ crucial issue a aba abɔnten Because a asɛ ɛyɛ every related week to Aduane. biara no another revelation. Exactly. Nti Maurizio Petra ɔyɛ hwan? Maurizio Petra is the uncle of Antonio Esposito. Ɔmo firi Napoli mpɔtam hɔ, Naples. So ɔyɛ Neapolitan. But he's a known criminal. Wɔn sɛ Saturday bi mebɛyɛɛ yi wɔ ha na meka kyerɛ wo sɛ the whole issue ne nyinaa no ɛyɛ ɔmo a ɔmo di dwuma esum dwumadie ɛwɔ the black market. Ɔmo na ɔmo nya access to this information. Sɛbe ɛnyɛ obi a ɔyɛ upright ɛna ɛbɛnya this information. Sɛ biribi bɛsi na ɛyɛ serious crime a, ɛyɛ those within the crime zones no, wɔn na wɔnya saa information no, then they sell it for money. Maurizio Petra is a criminal, he's a Neapolitan, he has information and he's cashing in big on it. Na ebia o feel sɛ Fabrizio Corona no, ɔregye ne din akyen no, saa deɛ a, ɔno nso rekɔ La Verita na wakɔ akɔyɛ interview. Ɔse pen drive no deɛ ɔgye lawyer na ɔmbɔ lawyer no din a, Ɔse dabi da ontumi mbɔ lawyer korɔ nti Luther that is the latest on the castle ɛyɛ Skomese ɔkyena yɛba a yɛde other development na ɛba abɛka ho. Let me end with this. I am saying this emphatically. Ronaldo ne Messi ɔmo rivalry no deɛ ɔmo de maa football hmm yɛnyɛ bi in the next 50 100 years. Saa. Yeah. And I say this not just because of the two players. The two players are fantastic. Deɛ ɔmo yɛ no, it is difficult to find footballers now with the elite mentalities and characters of Leo Messi and then Cristiano Ronaldo. Wonyɛ bi saa. Deɛ ɛda wɔn adwene mu a wɔde bɔ bɔɔl ne botaeɛ a ɛsi wɔn ani so, ɛso. And these two, they pushed each other to the edge. Wɔn nyinaa wɔn boaboa wɔn ho. Deɛ Messi yɛ no, ɛhyɛ Ronaldo abufuo ama ɔno nso try sɛ ɔbɛyɛ ama no aboro so. Ronaldo yɛ wie pɛ na Messi nso aba abɛyɛ. So they were pushing each other beyond their limit. Ɛnde as it stands, Yɛnnya athletes a ɔmo level no te sɛ ɔmo to push each other saa. Obi bɛbɔ Haaland, obi bɛbɔ Mbappe, ɔmo nduru saa level no. They can't. Because na nka efiri sɛ nka ebenya bi a Mbappe koraa ne Neymar bi Oh dabi na forget. nka ɔmo asɔsi dɔm but te sɛ ɛno Drop it to baby. Drop it drop it. And why Mbappe Haaland ntumi match Ronaldo ɛne ɛyɛ wei ne sɛ aside players no ɛyɛ about the clubs they play for and then the nationalities. Ronaldo bɔ Manchester United, a big club. Then at that time Messi emerging at Barcelona. But the pinnacle of ɔmo rivalry no was at Barca Madrid. One, two fielding clubs. Barca ne Madrid na ɔmo wɔ twaka, ɔmo wɔ ntɔkwa. They have issues on their own. Nti players yi a ɔmo ti na ɔmo yɛ the faces of these clubs a, ɛ intensify the rivalry and the heat a ɛwɔ mu. Two, the countries they play for, Portugal, Argentina, one from Europe and then another from Latin America. Deɛ America foɔ no bɛpɛ sɛ wɔn bɛpagya wɔn deɛ, Europe foɔ no bɛpɛ sɛ wɔn nso bɛpagya wɔn deɛ. But in the case of Haaland ne Mbappe, yɛnnya no saa. PSG, Manchester City, wonhu deɛ wɔde bɛyɛ wɔn. Anka meka sɛ nka ebi anka Mbappe no wɔ ebi a Madrid, Haaland no wɔ Barca, it would have been in a different contest. Then the national teams they play for, Mbappe bɔ ma France, Haaland bɔ ma Norway, major tournament kura ɔmbɔ obi da. So how can they match up to the levels na Ronaldo ne wei mo de maaeɛ no? So clearly, mehwɛ ne din a, we will enter into the other era of football, which was the era when Pavel Nedved mu nyinaa tumi winne Ballon d'Or, where wommɔ wo ho mmɔden bebree nduru wei mo peak levels no, but you'll be recognized. Nti na ndɛ conversation bi te sɛ Jude Bellingham obetumi awinni Ballon d'Or. Meyɛ sure sɛ Messi ne Ronaldo mu wɔ wɔn prime a, nka Jude Bellingham din koraa will not be in any Ballon d'Or conversation. So football now is moving away from two personalities dominating such a terrain into a different era. The era will reward footballer ɔbɛ performing within a certain calendar year, not because you are going to be an all time great. And that is how I see this panning out. Medase Michael Asare Boadu ɛna wotee ne nka no Champion Divine Clinic yɛbɛkɔ ne ɛne ɔmo akɔ akɔdi nkɔmɔ kakra bɛyɛ sima du ansa na yɛasen aba abɛtoa so ayɛ Sompa 93.1 FM so nie ɛsan live on Sompa TV Full time dwumadie ɛna wotie no na ɔn sɛ Michael Akomea de ne deɛ bae Ricardo Varas de ne deɛ bae Michael Asare Boadu de ne deɛ aba na yɛnkɔ ne ɛne Champion Divine Clinic fo ɛni nkɔmɔ na yɛnhwɛ deɛ ɔmo wɔ de ma yɛ. Atiefoɔ mekyea mo nyinaa wɔ Yesu din mu. Mepakyɛw yɛfrɛ me Doctor Kwaku Frimpong a mefiri Champion Divine Clinic. Mepakyɛw ɛnnɛ deɛ mepɛ sɛ yɛtena ase kasa fa nneɛma a ɛsi mmaa awoɔ ho kwan. Na nneɛma a ɛsi mmaa ho awoɔ ho kwan ebi ni, One, fibroid si mmaa awoɔ ho kwan. Fibroid korɔ no a yɛsan wɔ ɛ meka fibroid a yɛwɔ myoma ɛna yɛwɔ fibroid. Fibroid no yɛ kɛseɛ, myoma no yɛ ketewa. Na deɛ ɛteɛ ne sɛ ɛno ɛyɛ growth. Ɛɛ ayɛ sɛ adeɛ a ɛhono wɔ uterus no mu anaa uterus no akyi. Na sɛ ɛba saa na ɛhono a, baabi a ɛsɛ sɛ akwadaa no kɔda no a ɛyɛ uterus no mu no, akwadaa no ntumi nda because of the fibroid no, ɔbɛnya heat, ɛbɛnoa akwadaa no. Ɛno nti sɛ wo wɔ fibroid a, w'awoɔ ho yɛ den. Na deɛ ɛwɔ mu no, anigyesɛm a ɛwɔ mu ne sɛ, sɛ wowɔ fibroid no a, woba Champion Divine Clinic, yɛwɔ aduro bi a yɛde bɛma wo. Sɛ so paa deɛ a, yɛbɛtu wo fo. Yɛbɛ advice wo ama woakɔyi. Sɛ nso na ɛyɛ about eight centimetres downwards a, yɛbɛma wo aduro. Yɛwɔ nnuro combination bi a yɛde bɛma wo. Yɛde ma wo a, ne nyinaa bɛshrinke. Yɛwɔ documented proofs a yɛde ma wo a ɛkyerɛ sɛ fibroid shrinke. Ghana nyinaa, Champion Divine Clinic na ɛde fibroid aduro. baeɛ. Na ɛyɛ a na mprɛ pii mete me wɔ mehwɛ TV anaa metie radio na me nuanom bi a wɔn yɛ ɛɛ herbal wɔ so o mɛma wo fibroid aduro wɔnom a ɛbɛtu hohoho fibroid ntu hohohoho because ɛyɛ growth a ɛsi no uterus no mu anaa uterus no akyi nti ɛtu hɔ a ɛbɛtu no sɛn mesrɛ mo Mo nua yɛ a mom yɛn direct yɛn ho yie na yɛn hwɛ adeɛ a woyɛ. Sɛ wo feel sɛ woyɛ aduro na wonni saa aduro no a nyɛ sɛ obi ayɛ bi nti na wo nso so so wɔ bi. Ɛno na ɛyɛ a na yɛkunkum nkurɔfoɔ no. Nti yɛsrɛ mo obiara mo yɛn fa correct directions. Sɛ w'aduro wei na ɛyɛ a depend on it na fa yɛ adwuma na yɛboa because yɛn nyinaa no yɛboa nipa. Na woanhwɛ yie a wobɛtɔn adubɔne ama wo nua bi akɔtɔ. Nti we have to be very very careful. Fibroid no Medii mu akotene almost 2004 ɛna yɛ discover fibroid aduro a from that time up to today yɛnyaa ade bɔne biara, yɛnyaa asɛm biara because obi a ɔbɛba biara no ne fibroid no shrinke ma no san wo ɛfa ne ho ɛfa ne ba. Enti fibroid adeɛ a yɛtumi yɛ no ɛsi awoɔ ho kwan but Nyame adom Champion Divine Clinic ɛwɔ ne duro a yɛde hwɛ ɛboa nkorɔfoɔ amansan ɛma ɔmo wo fa ɔmo ho fa ba. Second yɛsan wɔ aduro bi te sɛ ɛyareɛ bi te sɛ cyst, ovarian cyst. Mmaa bebree a wɔnya ectopic yɛ ovarian cyst. Na Nyame adom ne n'ahummɔborɔ, fibroid, sɛ yɛtumi sa fibroid ma no shrinke deɛ a, ɛne ovarian cyst deɛ, ɛyɛ money back guarantee. Ovarian cyst no, ɛsi ovules no ano, na sɛ in case sɛ wo kunu anaa wo bɛrima pɛ sɛ ɔne wo da na wowɔ ovarian cyst a, Sɛ ɔhwutu a, ɔne wo da na ne ho nsuo no reba a, ɛbɛbɔ cyst no. Nti ɛbɔ cyst no a, fallopian tube no, sperm no ntumi nkɔ straight nkɔ ovules no mu. Nti wobɛhu sɛ ɛbɛfa fallopian tube no ɛbɛbɔ nti ɛm sɛ sɛ kɛfa fallopian tube no kɔ no, ɛtumi na aka fallopian tube no ara mu. Nti ka hɔ a, ɛhɔ na growth no bɛba, akora no bɛda. Ɔda a, ɛhɔ nso nyɛ akora no tenabeɛ. At the end of the day, na apae. Ɛpae a na wanya ectopic but God so good mmaa no nyinaa Nyame maa wɔn ayi mmienu ovals mmienu eti wei sɛe a wei bɛyɛ adwuma eti bi a wobɛkɔ doctor bɛka akyerɛ wo sɛ wowɔ second chance but second chance no kyerɛ sɛ ɛbɛka one fallopian tube pɛ anaasɛ ovals no ɛbɛka one enti sɛ ɛba saa deɛ a wo chances no ɛyɛ less enti deɛ Nyame nam champion so ayɛ ne sɛ obiara a n'ayi no ne ovals no Anaasɛ cyst amena nya ectopic no, yɛn deɛ no deɛ sɛ wonya nya cyst a, yɛbɛma wo aduro ama cyst no ashrinke, nti ovules no ne nyinaa ɛbɛyɛ adwuma a ɛnsɛe. Nti adeɛ a ɛyɛ wonderful anaa ɛsonko anaa Champion Divine yɛda nsonko ɛyɛ saa yi no without surgical operation yɛbɛma aduro ama cyst no ankasa ashrinke. Obi biara a ɔwɔ cyst a wako a ɛnko. Champion Divine Clinic a ɛyɛ me Doctor Kwaku Frimpong, me assure obia sɛ ɔbaa bi a ɔwɔ cyst a ɔse akyɛ sɛn, yɛma no one month money back guarantee because ɛno deɛ sɛ fibroid koraa shrink deɛ a na cyst deɛ ɛyɛ JSS. Meda mo ase. Now yɛsan wɔ yareɛ bi a ɛha mmaa no ara biom, fallopian tube. Blockage, obi a uterine ne uterine no uterine tube block no tubes no na ablɔko. Sɛ uterine ɛ wonya uterine tube block anaasɛ wowɔ blockage on the uterus no ɛ on the ɛ wɔayi no a uterine no a wo tubes no a tubes no ɛna ɛbɛboa ama watumi awo. Eti wobɛhu sɛ tubes no nso efi aba mu ama tubes no ablɔko. Me nua baa me nua bɛma wokɔ hospital Yɛbɛyɛ wo laproscopy, yɛde ayi bɛhyɛ wo yam na yɛ adiscover sɛ ampa ablɔko anaasɛ ɛmblɔkoe. Na ɛba saa a, doctors no bɛ blow mu, fine. Yɛ blow mu a, ɛyɛ 50-50. Now yɛ blow mu a. Kyia mo nyinaa wɔ Yesu din mu. Atiefo yɛfrɛ me Doctor Kwaku Frimpong a mefiri Champion Divine Clinic. Me nua mmaa, me nua mmarima, me maame ne me nananom, Honourable Ministers. Ɛnnɛ mepɛ sɛ mekasa fa awoɔ ho. Na yɛwɔ problem bebree a awoɔ ho yɛ delicate. Awoɔ ho nsɛm ɛɛya. So obi a ɔnwo, ɔbaa a ɔnwo, anaa bɛrima a ɔne ne yere nwo, Mo wɔ big problem family no nyinaa tumi sɔre tia family no tumi ma pressure ba na me se ebi too me deɛ ɛmaa kɔfa baa me kɔfa baa yɛ ni ɛɛ na me ne me yere yɛaware yɛtra ase ara na mfa. Yɛyɛɛyɛɛyɛɛ na ɛmfa. That time koraa na kyerɛ sɛ wayɛ me girlfriend for ex for 6 years. Yɛan conceive da, yɛanyɛ accident da. But me na mawo two. Mewoo baako wɔ Ghana ansa na mekɔ aburokyire nti mewoo baako nso aburokyire na yɛbaa Ghana. Nti me bɛ meet no no na kyerɛ sɛ ɛɛ mesɛ easy, me deɛ mawo pɛn. But wonim deɛ na ɛma nneɛma yɛ nwanwa no sɛ me ne no anyɛ accident da, sɛ wanyem na asɛe anaa biribi saa ansi. Enti me deɛ mefaa no saa sɛ oh me deɛ mawo two nti. But wontie, me nua baa, me nua mɛma, me maame nom, abi wɔ hɔ a na wanya accident but you won't know. Mekɔ aburokyire na meyɛ adwuma wɔ egya ho. Enti saa egya no a na megyina ho a meyɛ adwuma no, saa mebedu yɛ no na mewɔ low sperm count. But na mawo one wɔ hɔ ansa na mebedu yɛ. Enti at the end of the day, I don't know, yɛyɛɛyɛɛyɛɛyɛɛ na yɛnwo. Ɛɛ eduru baabi koraa ma ɔbaa no ɛkaa sɛ ɔde ɔsrɛ, yɛayɛ wedding kakra kaa but awoɔ ne mma. Nti ɔbaa no saa na wabɔ no pɔ ka kyerɛ ne family sɛ kyerɛ sɛ wayɛ ne nneɛma sie a ne nua boy bɛfa no akɔ UK na kyerɛ sɛ nkokodu hɔ a ɔne ma ka sɛ ɔntumi ma biem na ware. Hwɛ, awoɔ ɛtumi de awaregyaeɛ ba, awoɔ de awerɛhoɔ ba, awoɔ de breaking marriage ɛba. Baa me nua baa, me nua mɛma, ɛnɛ Nyame adom Ghanafoɔ ate dɛ nɛ ɛnam sɛ saa ade no too me nti, mekɔhyiaa Pakistani bi wɔ Nkran. Yɛduu Nkran, yɛyɛ business, football business. Ɛna ɔse oh, ɛte sɛn? Nam sɛ ɛyɛ. Ɛna ɔse mawo? Nam sɛ menwoe. Mewɔ mma two, but maware fresh a mehia aduro a. Ɛna ɔse oh, ɛneɛ ɔgyae biribiara kɔfa aduro no abrɛ me ansa na yɛayɛ business, because ɔne me yɛ business na mewɔ problem a, yɛntumi nyɛ. Nti ɛsɛ ɔhwɛ na ɔboa me na meyɛ. Na ɔwɔ aduro wɔ hɔ a wɔde ma wo a, ɔno wawo triplets. Na me sɛ ei, ɔdi agorɔ? Na ɔsɛ no, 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 he mean it. Na me sɛ okay. Nti ɔkɔ Pakistan kɔfa aduro bi baeɛ. Aduro a ɔde baeɛ no yɛfrɛ no X Power, ɛna baako yɛ Mensofix. Mensofix no na yɛ aduro a ɔbaa menstrual cycling ɛsesa no, ɔbaa wɔ menstrual pain ɛsesa no, pain no nyinaa bɛkɔ so. Ɔbaa no menses ɛyɛ irregular, ɛbɛ ɛba 3 days na atwa, ɛba 2 days na atwa, ne na aba month bi na asesa, ɛno nso ɛsesa no nyinaa. Ɛna Nyame adom akɔyɛ di baeɛ, ɔkɔɔyɛ kyerɛ sɛ wɔde 2 weeks ɔde aduro baeɛ. Ɔde baeɛ na mede wei maa me yere. Nti ne during menstruation ɛna abɛfa aduro no, ɔfaeɛ. Afei ne ɛho sɛ pains a menstrual pain a na ɔwɔ nyinaa yiyi, eyi clots na eyiyi na eyiyi oyi. Afei na aba reddish. Nam so wow, nipa no ka kyerɛ me sɛ aduro no ba a ɔbaa no yi so a, mehwɛ ɔbaa no skin, ne pore cells nyinaa bɛbiebie, ne skin no tokuro bɛba bɛde dɛm. Mehwɛ ne nyinaa ampa so, ne nyinaa yɛ pɛpɛɛpɛ. Ewie na ɔsɛ o, wo deɛ deɛ ɛyɛ ntafrɛ na secret sɛ ɔkyerɛ me no. Ɛna ɔsɛ o, sperm no ɛba ampa so, me sperm no ɛba light. Honest, to be honest with you, na ɛba te sɛ milk a yɛde nsuo afra mu, na ɛnyɛ greenish no, ɛnyɛ grey no a yɛpɛ no. Nti ɔno nso maa me X Power tonic. God so good and wonderful. Ada no a yɛtafe nam ne madamfo bi, na mo madamfo bi office fɛ no CK Gyamfi. Eti mete aduro no a na wayɛ no sɛ ɛɛ honey base, wote ano atafere. Te mete no matafere, mete no matafere. That time so, to be honest with you, me menim kontompo twa na mekɔ baako a na magye mu, na mentumi nkɔ 2 minutes koraa te sɛ nnɛ. Kɔ baako a na magye mu, mekɔ ya pa te sɛ ɔbaa koraa no, woyɛ bɛrima na ano yere wɔ hɔ na wontumi nkɔ bia 5 minutes koraa anaa 10 minutes akyam, ɔbaa no ɔnyɛ happy with you. Ɛyɛ correct, ɛyɛ good news. Asɛm a meka yi ɛyɛ nokorɛ, ɔbaa bi abɛdi ma danseɛ. Nti ɔbaa no ka sɛ saa na anigyeɛ koraa ɛni hɔ. Nti ɛma mehu yɛ ni, ɔde aduro no maa me no, ɛnam so yɛbɛ test no hɔ a, within 30 minutes na ejaculation take place. Na madamfo no nso, ɔno nso ɔbɛtafere bi, ɔno tafere yɛ na ɔno nso ejaculate. Ɛnam so no, Jack, adeɛ na ɛkɔ so no ɛdeɛ nwanwa. Nti saa deɛ mɛsa akɔ Kumasi back na ɔso ade ntina meyɛ business mɛ meyɛ nwie business no. Nam sɛ daabi, meba no meboa na meboa na mepɛ sɛ mekɔ meet me yere because saa de na ɛde mi akyɛ. Eti mehu yɛ nam so ɛma maame yere sika, nti mepɛ sɛ mekɔ gya ne mekɔ ma ne sika. Stand And to win your share of up to 10 million Ghana cedis in prizes with Betway's Scratch and Win. You can earn your first scratch card by playing table games, slots, or quick games. Scratch and reveal a range of exciting prizes from smartphones to fuel vouchers and more. Visit www.betway.com.gh. Terms and conditions apply. Regulated by the Gaming Commission of Ghana. No under 18. Bet responsibly. Betway. Bet your way. Sompa Akyɛdeɛ, Yaba oo yaba, Sompa Akyɛdeɛ, 2023 Bible sɛ, Nyamesom papa ne sɛ obi rekɔhu nyanka ne awisiaa mmɔbɔ. Ɛno nti na Sompa 93.1 Kumase, Sompa 90.7 Nkoransa, Sompa 98.9 Sunyani yɛaka abɔ mu sɛ Buronya yi yɛbɛma nwisiaa ne akunafoɔ adidi. Na yɛn nko ara yɛntumi, agye sɛ wobɛboa yɛn. Enti sɛ ɛyɛ sika a, fa to ahomatorofoɔ yi so, 0598 55 98 02. Meti mu biem, 0598 55 98 02. Edin a ɛwɔ so yɛ Tara One Media. Na November bosome no ne da a ɛdi kan na yɛretwerɛ akunafoɔ no din. Enti sɛ wowɔ Nkoransa na woyɛ kunani a, kɔtwerɛ wo din wɔ Sompa Nkoransa, GCB ɛdan no mu hɔ ara. Wowɔ Sunyani nso a, kɔtwerɛ wo din wɔ Sompa Sunyani, Night Market hɔ ara. Na Kumasi deɛ, akunafoɔ nyinaa ba abɛtwerɛ wɔn din wɔ Sompa, yɛne Nrom Hotel di animhyɛ. Ɛyɛ bosome dubaako no ne da a ɛdi kan. Na dwumadie no ankasa deɛ, Buronya bosome ne da a ɛtɔ so 21 na yɛbɛbɔ dwa tradaa, na deɛ mode dom yɛn no, yɛde ama akunafoɔ yi. Na. Wei deɛ biribi wɔ mu, 1 million. Wɔn sɛ 1 million. Aye. Wode bɛtɔ akokɔ. Mede bɛtɔ akokɔ. Na de abɔ mo Na mede abɔ mo no so. Ɛne anwa no ne Ɛne anwa ne sardines no so. Nyame nhyira mo paa. Moayɛ adeɛ paa. Na ɛyɛ sika, na ɛyɛ ntoma nso a, wobɛtumi de aba. Afei nso, sɛ ɛyɛ nneɛma bi a ɛnsɛeɛ te sɛ ɛmo ne anwa nso a, yɛbɛgye. Mo a moyɛɛ bi afe a ɛtwaa mu no, ɛmu adansedie deɛ, mo ara monim. Sompa Akyɛdeɛ 2023 Abusuafoɔ, yɛmfa yɛn ho nhyɛ mu na Proposi Prempah Obuadu Pɔnkɔ mu, yɛn Nyankopɔn, ɔbɛyie wo yie. Sompa Akyɛdeɛ 2023 Akunafoɔ ne Anyanka no nso, wɔn bɛdidi. Hey, hey, hey! Etiefoɔ, Game Park foɔ pick one game na yɛatwɛn akyɛ no. Afei de abɛduru. Ti nso aba ɛda wakoma so. Ɛfiri the number 1 ekosi 36. Twɛ ne boom na hyɛ anim sɛ wobɛdi sika botwo wɔ abere a yɛreyi number no apue. Bɔbɔ ho na yɛ ready sɛ wobɛdi mula wɔ abere a wotwa from 1 Ghana cedi to 350 cedis. Na afei sika no a wobɛtwa no, fa bɔ ho mpere 26, mekyerɛ 26 times ɛwɔ saa pick one game yi mu. Twa aba no abere a wobɔ *946# on all networks. Anaa afei so wobɛtumi akɔ yɛn website anaa wobɛtumi adownload the Game Park app no ɛwɔ www.gameparkgames.com. Hwɛ yɛn live draws ɛwɔ Adom TV anɔpa 9, awia 12, ɛna anwummerɛ 6 da biara. Game Park, more mula, more power. Saa agorɔ die yi, National Lottery Authority nsa hyɛ aseɛ. Ɛnyɛ mma ɔmo a ɔmo ndi mfeɛ 18. Bɔ no ahwɛ yie mu. Ɛnɛ mmarima no ababa no yɛnhu ɔmo mmɔbɔ o. Sɛ wokɔ no make sure sɛ wadi five plates aduane no ebe ebe de ebe five koraa sua a wowie a make sure sɛ mewɔ gua corner hɔ nom nso mɛtumi de abrɛ bi o. Aduane a mebɛdi yi, sɛ me yam yɛ nsa nka no ho. Ejiish me yam yɛ me ya jeesh me yam ooh me yam me yam mm. Ah ah adɛn? Gye Gasto Mixture na gyae deɛ wokyerɛkyerɛ. Wo yam yɛ wo ya dwa o. Aduane tɔ wo yam a, yayaaya. Ɛtumi ma wo fe. Woannidi nso a, ɛyɛ asɛm. Ɔdɔ, mekamfo Gasto Mixture ama wo. Nom Gasto Mixture yi, wo ho bɛtɔ wo. Is it funny? No, it's Oh not my funny. God. Is it funny? Wopɛ ne dosɔpo atu afrɛ 0233 30 2000. Ɛnyɛ mma apemfoɔ, nkwadaa a wɔanya mfeɛ 12 ne wɔn a wɔma nkwadaa nufoɔ. FDA agye dwadie nkratoɔ yi atom sɛ ɛyɛ. Gasto Mixture. Yafunu yadeɛ aduro. Wɔahwɛ sɛ wakɔ shop akɔdi dwa ahodoɔ basket ma emu provisions ɛne nneɛma ahodoɔ a ehia wo paa. Wadi line mu saa, eduru so na wokɔtua nso a, yɛaka kyerɛ wo sɛ. Wontumi nkyante yɛn merchant number no so. Hɛ, ɛya kɛkɛ. Na mmom wode Vodafone Cash deɛ a, wonni haw koraa. Tua ka kɔ baabiara. Seesei deɛ, wotumi de Vodafone Cash tua merchant biara a ɔwɔ network biara so. Ɛyɛ straight, ɛyɛ direct, ɛyɛ sharp. Enti sɛ wotɔ provisions, fuel, nnuro, nnuane, mekyerɛ sɛ biribi a wopɛ sɛ woyɛ biara no, Vodafone Cash ama no ayɛ mmerɛmmerɛmmerɛ ama wo. Nea ehia a wobɛyɛ ara ne sɛ wobɛ diale star 110 hash na tua ka kɔ merchant biara hɔ wɔ network biara so ɛnnɛ yi ara. Vodafone. Right, yes, I'm Wakwa Badeba, the studios of Sompa 93.1. Hyɛ no sɛ yɛde afisɛm kakra aboaboa no na anɔpa yi egu ɔde ama wo. Na nyame pa na wotwa wie Bird Power Premier League match day 6 ɛhyɛ aseɛ nnɛ. Na korɔ bi akuma sa Sante Kɔtɔkɔ ɛbɛ travel akɔpie mu abrankɛse na ɔmo ne Nations FC na saa game wei Nnura ho nsɛm bebree na ewura mu wɔ ha. Ebi sɛ, Ei so, deɛn nti na Nations, Kɔtɔkɔ, baabi a wɔbɔ wɔn home game, Baba Yara, ɛna wɔbɛkɔ akɔyɛ training? Ɛhɔ nsɛm no kɔyɛ dadwaa. Yɛdidi nkɔmmɔ a, nnɛ yɛbɛdi ho nkɔmmɔ pii. Na saa game no, e-ticketing ɛyɛ adwuma. Ɛno ara ne sɛ wopɛ sɛ wokɔhwɛ bi a, upper VIP ɛwɔ Doctor Kwame Kyei Sports Complex, ɛno ɛyɛ 30 Ghana cedis, ɛna lower VIP yɛ 20 Ghana cedis, center line 10 Ghana cedis, ɛna popular stand ɛyɛ 10 Ghana cedis. Ɛno nso bɛ dial star 711 hash, star 711 hash na biribiara ɛso atumi ayɛ kama. Ɛno yɛ deɛ ɛteɛ. Na na opie mu a ɛyɛ Accra Lions ne ɛyɛ Karela game no, ɛho ticket prices na mede ato anim no. Odwane Ɔsompa TV a ɛyɛ Accra Lions ɛne Real Tamale United RTU ɛnɛ bɔ 3 pm wɔ Accra Sports Stadium a match day 6 ɔmo ɛna ɛhyɛ aseɛ ama bia so ɛyɛ kama. Ɛno akyi no akyi na ɛ Saturday wɔ Accra Sports Stadium, Hearts of Oak ɛbɔ FC Samatex ɛkyina 3 pm, ɛna Sunday Nations FC ɛbɔ Asante Kɔtɔkɔ, Dr Kwame Kyei Sports Complex, ɛ 3 pm, na Karela United ɛso no Bɔfakwa Tano, ɛno nso yɛ Sunday, Aliu Mahama Sports Stadium, 3 pm, na Dreams FC ɛne Medeama Sunday ɛwɔ Theatre of Dreams Dew, ɛno yɛ 3 pm. Aduana FC ɛne Great Olympics, ɛno nso ɛwɔ Nana Agyeman Badu the First Park ɛwɔ Dɔma Ahenkuro, 3 pm. Sunday nso Atremana FC ɛbɔ Legon Cities ɛwɔ Nana Kramansa Sports Complex, 3 pm, ɛna Bɛkyɛm United ɛne Brekum Chelsea, Nana Foso Gyiabɔ Park, 3 pm, ɛna Dadwoada Monday Gold Stars ɛso no Heart of Lions ɛbɛhyia wɔ Dance Park, bibia ni 3 pm. Ɛno yɛ match day 6 fixtures no ɛna yɛde ama no ɛnɛ. Hyɛ no sɛ 3 pm game no bɛtɔ dwa wɔ Accra Sports Stadium. Yɛde ho nsɛm ɛde ama yɛnwuram na anɔpa yi wobɛka de to anim ɛsɛ Black Stars of Ghana ɛbɔ ayɔnkofa kansɛ no ano ada ɛwɔ ɛyɛ Accra, mpakyɛw, ɛwɔ United States of America against ɔman a yɛfrɛ no USA. Na wopie mu a, game no yɛ game bi a ɛkyɛ sɛ nguase susuro na ɛba, yɛmpɛ sɛ yɛbɛteɛ, na mmom deɛ mete no sɛ agent bi awura mu wɔ Ghana yɛ hotel a na the Black Stars ɛda, Sonexta Airport Hotel ɛwɔ Nashville, Tennessee. Ɛhɔ ɛna agent no pie a ɔne FA officials no ɛbɛhyiaeɛ ɛdi nkɔmɔ, na Ghana Football Association General Secretary Prosper Ado ɛwɔ hɔ, na FA President fɛn Kurt ɛso obi. Wɔn didi nkɔmɔ ne nyinaa no sɛ next year March Ghana Black Stars bɛbɔ ahemfo akansie ɛne Canada. Agreement no almost done, game no bɛto dwa Canada. So far afei na wɔn pɛ venue no na ɛsɛ wɔn de aba. Nti so far nhyehyɛeɛ a ɛda hɔ a yɛde ɛma sɛ Black Stars of Ghana next year March, FIFA International Friendly Day, Ghana ne Canada wɔ ayɔnkofa akansi a ɛbɛtumi ato dwa. Ɛno ɛɛde ɛba na Black Stars defender baako ofiri Kumase a osi akadema AS Monaco, yɛfrɛ no Salisu Muhammed, na opiraeɛ. Good news ɛba ɛne sɛ ɛnɛ wahyɛ ase a wɔwura ne kakrakra ama bia so akɔ yie. Ɛno ɛdi foro ɛba na wowura mu a, Honourable Mustapha Yusuf, ɔno ɛna yɛ ɔpanyin a wɔhwɛ Ghana yɛ sports ministry no so, na wokɔpie mu Kɔfɔredua Youth Resort Center no a ɛrekɔ so no adwuma a ɔmo ɛreyɛ no, Honourable Mustapha Yusuf akasa ɛso ɛde afa Kɔfɔredua Youth Resource Center no ho. So far sɛdeɛ nneɛma esi kɔ, ɔmo awie ano ɔmo nwie na ho nhyehyɛeɛ no sɛn na esi te. Yɛntie nsɛm a Honourable ɛde to dwa. Aban biara since independent ebi nsii da. For all these things that I've counted, all of us can attest to in terms of huge sports development. There's no any government since independence that has invested so much in sports infrastructure than Nana Addo Dankwa Akufo-Addo government. And the youth of our country is so grateful to him. Thank you so much. Ɛno yɛ nsɛm a Honourable Mustapha Ussif, Sports Minister, de to dwa wɔ Koforidua Youth Resource Centre no so ho. Ayɛ sɛ wɔbɔ aban no aba so wɔ so far nneɛma a wɔyɛ na wohwɛ a Resource Centre no na ɛda screen so a wohwɛ no na ɛsɛ nneɛma adida n'akwa mu paa. Adwuma de wɔn bɔ bi yie. Ɛno ɛdeɛ ba na mpakyɛ ma memfa me first draw nto dwa menkyɛ sika sɛsiɛ ansa na me ne mpanyinfoɔ adi nkɔmmɔ. Sompa sika promotion da bia yɛtena ase wɔ full time so a yɛkyɛ wo sika ɛno ano sɛ wofa wo phone no na wowɔ ɛyɛ sika kakra bi da wallet no so a ɛyɛ momo no ɛno nso dial star 256 star 3 hash na wasɛnde na waselect Sompa Sunyane Sompa Nkoranza Sompa Kumase na yɛto bet no a wɔtumi ayi wo number Yɛbɛ peke no wo na wadi sika na bia yɛ kama nti mpakyɛw mo yɛnkyɛ sika edi kan mo mo yɛnte draw no yɛ wei ɛyɛ ɛyɛ gyangurengwen wa alert ni bɛsu wɔ phone so no wote gyangurengwen yɛgu so a yɛyɛ numbers asɔfoɔ mo atwa no numbers na ɛruo kɔ saa numbers na ɛruo kɔ saa ebi numbers twitwam ebi yɛ awurade gyimio So mpɛ sika me nsa nka bi o. Wa alert no bɛba gyangurengwen. Hwan phone so na gyangurengwen ɛreba abɛba? Wei ɛyɛ gbɛgyee gbagyaa. Yɛbɛkyɛw sika. So mpɛ sika promotion na Friday. Yɛkyɛw sika. Hey, deɛ wadi nie. 0249 955 three numbers etwa to na yɛ de tɛ because for security reasons ɛne no mesɛ ɔmo mɛfrɛ nipa no ma me deɛ wadi no sika no saa mmerɛ gyangurengwen atɔ no fɔn no so so mpa sika promotion mɛsɛ akyɛ bi ansa no masɔre ntoma gu so atumi atwa ɛno ansa wonya sika kakra mɔɔ na wotwa no More no na wɔ chance sɛ wotumi di more na wotwa no wotwa baako bia no a ɛyɛ 5 cedis dial star 256 star 3 hash sɛ sɛ obi phone no so ayɛ gyangwengwen alert no aba ɛsa wokɔ akɔyɛ no akɔyɛ ne gbegye gbagyaa na sɛ sikasɛm no yɛ kama momfrɛ ma me momfrɛ ma obi adi sika momfrɛ ma me abra Yɛretwɛn sɛ yɛbɛfrɛ nipa no na yɛreka akyerɛ wo sɛ nnoɔma so deda n'akwa mu kama. Game Park Pick One no yɛ ho nsɛm nso ɛyɛ kama. Ah, Komea mo hwɛ afrɛ nipa no ama me. Ɛyɛ Sompa Sika Promotion. Sompa Sika Promotion. Yɛgye dwa. Yɛka Sompa Sika Promotion a, wɔsi yɛgye dwa. Ne nyinaa no sɛ yɛkyɛw sika. O dial star 256 star. Okay, maame hwɛ waba ho, waba so. Hello. Hello. Mpatsɔ wo din ɛne baabi a wɔ Sompa Sika Promotion no, wo na wadi. Mepatsɔ me din de Richard, Richard Ofosu Afoakwa. Richard, na Richard wɔ fa he? Mepatsɔ me wɔ Dɔmaa Ahenkuro sisi a. Okay, Dɔmaa. Rich, wo na wadi yɛ Sompa Sika Promotion sisi ɛ? Mepatsɔ ae, sisi a na me nsa ɛka, sisi ɛ. Enti, 250 Ghana cedis. Sɛ? 250 Ghana cedis. Enti abegu phone no so? Mepatsɔ aba sisi ɛ, me receive message a na me nya kɔ yi. Na wo too dodoɔ sɛn? Mepatsɔ me tɔ mie baako pɛ, baako pɛ. 5 cedis. Mepatsɔ ae. Ɛna adi anya 250. Mepakyɛw ae. Enti sompa sika promotion no kululu bi wɔ mu anaa? Mepakyɛw kululu biara nnim ɛyɛ krɛɛ pefee. Nti deɛ na abɛka akyerɛ wɔn a wɔhwɛ dwumadie a wɔtie sesiɛ yi? Nea mɛka ara ne sɛ wɔn nkɔ so ara na wɔn nto, wɔn nkɔ so ara na wɔn nto sompa sika promotion ɛyɛ nokorɛ wom. Tozoo nokorɛ nko ara. Yɛka yɛka sompa sika promotion ɔsi yɛgye adwa sompa sika promotion. Yɛgye adwa yɛgye adwa. Nti wagye wokɔ dwa. Ah. Ɛnna weekend yi wahyɛ aseɛ yie. Mahyɛ aseɛ yie mahyɛ aseɛ yie. Me nua meda ase Nyankopɔn nhyira wo gu so a gu so a yɛbɛsɛ akyɛ bi ansa na yɛasɔre wae. Mepa kyɛw mate. Anɔpa no ɛwɔ ɛyɛ. Kwabena Kɛse tena ase ɔkyɛ bi yɛso yɛ kyɛ mmienu wɔ sports show no so full time no so. Saa nso na Bola Bola ɛyɛ ɔhene yere ba a ɔba aba abɛkyɛ bi ɛnɛ Friday ansa na anwummere Oforisuo mu nso wɔ asɛmpɛ nipa so ɔmakyɛ ɛma bia so ayɛ kama. Na mmom meka kyerɛ sɛ Game Park Pick One no ɛno nso gu so a ɛrekɔ so. Ne nyinaa no sɛ ɛyɛ lucky one numbers no from 1 to 36. Pick number baako a ɛde wakoma so a wopɛ, twa no from 1 cedi ɛkɔsi ɛyɛ bɛyɛ 350 Ghana cedis. Na sɛ Nyame boa no sɛ wo number no yɛ pick a, sika no ade twa no yɛ multiply by 26, woanya sika bebree. Ɔmo se nnɛ ɔmo pɛ sɛ obiara di sika, nti wofa phone a wobɛtumi adial star 946 hash, star 946 hash to all networks, na wo wa wo number baako no waselect out of 36 numbers no ɛbɔ a, wadi sika ma bia so ayɛ kama. Wonni 18 years a, mepatwɛ wontumi mfa ho nhyɛm wontwa bi. Ɛno ɛdeɛ teɛ no saa so na yɛka kyerɛ wo sɛ Last Chance Herbal Center sɛ ɔmo de aduro bi abɛfrɛ no Ɔbɔfo Herbal Mixture. Na Ɔbɔfo Herbal Mixture no deɛ teɛ no sɛ yɛde Ghana yɛ natural herbs no ɛna ɛyɛ China ɛso nnubena ɛna yɛakeka bom a yɛde ayɛ. Ɛsɛ yɛde bebree ɛba ɛyɛ arthritis, sɛ ɛyɛ yaw ɛwɔ nipadua no so. Saa so ɛna woyɛ adwuma pɔn a wote yaw wɔ nipadua no sisi nyinaa yɛ ɔgya, wonya Ɔbɔfo Herbal Mixture bɛtu aseɛ de ama. Ɛsɛ sɔne mogya no so ɛma mogya sɛ tumi du afirisane ɛma bɛɛ kama. Saa so na malaria, typhoid deɛ ɛtu aseɛ na ɛtu aseɛ. Odu ani kyerɛ mu wɔ ɛyɛ Pharmacy 52 wɔ Kasoa Lamte Mills a wobɛnya ɛyɛ Ɔbɔfoɔ herbal mixture no bi atumi anom. Saa so ɛna ɛyɛ 52 Herbal Shop ɛwɔ Kumasi Kenya ase dua ase kwan no so wobɛnya bi. Nana Boakye ɛwɔ Kaishi Drug Lane, all Dani Pharma shops no, Takwa Owas Abibiduro fie wobɛnya bi atɔ. Sankotex Pharmacy ɛwɔ Cape Coast wobɛnya bi. AA Mensa wɔ Takoradi Market Circle hɔ a ɛna Capital O2 Osunwane wobɛtumi afrɛ 0574 353 707 ana 0533 121 761, 0531 541 755. Last Chance Herbal anaa na ɛsɛ ope deɛ apɔmuden fie ɛso ɛne ɛhɔ kɔ na akɔgyina bibia ɛnyɛ fine ɛmfa ɛma wo. Meka kyerɛ sɛ ne ɛyɛ adeɛ sɛ Nature Medics na yɛka kyerɛ sɛ aduro no deɛ ɛnoa yɛ menso plus mesa ɛma adeɛ no ɛma mo ahemfie no bɛsiesie mo, bɛyɛ ɔbaa sima, bɛrima bɛbɔ ho dam, bɛrima bɛtɔ nneɛma de ama, bɛrima bɛsɛ sika wɔ ho nso ahemfie no ɛhɔ kye nneɛma kɔe. Na Nature Medics ɔmo nnuam de aba no baako yɛ menso plus. Ɔbaa menses ne nsisi so wote yaw ne nyinaa no sɛ wobɛnya bi anom. Saa so ɛna ɔmo de gasto mesa aba. Ɛno so no ɛbɛboa wo ɛba ɔsa ɛyam kuro yam ne tutu no, ɛbɛtumi ama ɔse adidi kama. Ɛno yɛ gasto mesa no Nature Medics foɔ ɛna ɛde aba. Wokɔ Mr ɛba Kumase, Jeff ɛba ɛwɔ Mankasi, Mpana ɛba wɔ Cape Coast, Nimdeɛ ɛba wɔ Takoradi, na Nana Boakye ɛba wɔ Accra ne Tema. Ekus Pharmacy wɔ Ahyɛn, afrɛ wɔn ɛwɔ 0248 778 899 na gye bi na nnuro no wonom a ɛntu yadeɛ ase ɛmfa ɛma wo. Na yɛka kyerɛ wo sɛ ɛnoa ne ɛyɛ sciatica yadeɛ no deɛ ɛyɛ 21st Clinic. Na 21st Clinic ɛyɛ sciatica expert. Yadeɛ a mepatwɔ ɛte 21st Clinic ni a na ɛdwane na ɛyera no ne nyinaa no sɛ yɛde abibiduro na ɛsa yadeɛ. Na sciatica ne 21st Clinic nti no sciatica yadeɛ no aseɛ ɛgyera. Ɔmo pam no kɔ a doctors akuku dam ɛne nurses a ɔmo yɛ adwuma, ɔmo abene, ɔmo suro Nyame ɛde akorɔkorɔ bɛgyegye wo so ɛbɛtu yadeɛ no ase ɛde ama. Sciatica yadeɛ soɔ na nkokom kɔɔto ase na ɛwɔ twetwew wo nti no veins no nyinaa mu asisi, mogya ntumi nnuru afiri sane ɛyɛ ne mu hyehyew. Kɔ bra woanya baabi antena wo ntumi nkɔm, woanya pomomɔ nso a wokɔ ɛnyɛ yie. Ɔmbɛtu ase ama. Ɔmo se yadeɛ bebree na ɔmo sa firi tiri so kɔsu na ase. 21st Clinic ɛbɛtu aseɛ de ama wo. Ɔmo se nka nkyerɛ sɛ ɔmo wɔ ɛyɛ lab a lab technicians wɔ hɔ, ɔmo yɛ adwuma, ɔmo bɛhwɛ mogya no mu yadeɛ bi ahinta ɔmo bɛyɛ pie. Ɔmo wɔ scan machines a ɔmo bɛ scan ne nipadua no atu yadeɛ bi ase de ama wo. Ntifoɔ no kyerɛ mu ɛwɔ Kumase Ɛhwɛ Overseas Junction afa radio nkyɛn hɔ a opie mu wɔ Ɔboase. Ɔmo wɔ Court Junction nkyɛn hɔ a na ɛsɛ opie mu a Council quarters wɔ Dome market wɔ Accra, Sunyani, Nkoranza, Techiman, mmeammea bebree, more than 15 branches ɛna 21st clinic wɔ wɔ Ghana ha. Frɛ wɔn wɔ 0540 311 311, 0540 311 311 na ebia nyɛ kama. Trinity of Ark Limited, sɛ aburokye na ben, woyɛ midwife, lab technician, health worker, woyɛ nurse ni a, bra ne yɛmfa nkɔ Canada, yɛmfa nkɔ UK, America, wopɛ Schengen visa, wɔn de wobɛkɔ. Woyɛ obi a wopɛ sɛ wokɔ kɔyɛ adwuma, woankɔ sukuu, woyɛ ɔbaa, wonte borɔfo, woyɛ bɛma, wonte borɔfo, bra, wɔn de wokɔ. Countries ahodoɔ de abɛdan wɔn sɛ wɔn mpɛ workers ne adwumayɛfoɔ ma wɔn, sɛ wobɛtumi akɔ akɔyɛ adwuma as banker, sɛ plumber, sɛ woyɛ teacher ne pull-loader, woyɛ a security, woyɛ carpenter, fork lift operator, construction worker, office assistant, caterers, ne nyinaa wɔn pam de mo atu kwan. Ɛno yɛ Trinity of Art. Wɔn de tu kwan mo akɔ akɔyɛ adwuma anya sika bebree ɛde aba. Wɔn se woba Kumasi wɔn wɔ Adoa Tuma Sɛlɛ akyi no wɔn bɛn Abrepɔ Junction, Kasoa New Market no ɛkwan no ɛkɔ Fidelity Bank. Wode odu Fidelity Bank hɔ a Abrɔsan first floor ɛna wobɛhu Trinity of Art. Frɛ wɔn 0531 644 217, 0531 633 556 ɛna 0205 572076. Fra wɔn a ne wɔn nni nkɔmmɔ na akwantuo nsɛm deɛ ɛda wɔn a. Ɛno akyi no yɛka kyerɛ sɛ Betway Golden Code promo no na ɛyɛ Friday abɛdwa. Matches no ba, major European leagues no ba no, fa sika o di sika. Ɛno yɛ Betway. Ɛyɛ adeɛ sɛ wowura mu a wɔn si Golden Code promo no yɛ Friday. Wɔn ahyehyɛ teams no na wɔn de odds no abrɛ wo. Twa from 1 cedi ekosi ɛyɛ 50 Ghana cedis. Woanni a wɔn san de wo sika brɛ wo. Nti wokɔ Betway wɔn site hɔ a wɔn wɔ baabi a ɛyɛ scratch wɔ no, wo scratch wɔ a na ɛsɛ wo scratch no a wobɛhu sɛ ampa wo enter code no, wɔn atwerɛ code no, wo enter pɛ wobɛhu sɛ ampa code no bɛyi aba na ɛso abɔ na deɛ ɔsɛ otwa no watwa no wadi na bia so ayɛ kama ne Betway Golden Code promo no na bia so ayɛ fine de ama Express Group ɛfɔ sɛ wokɔsua adeɛ wɔ aburokyire ɔmboa ma wakɔsua adeɛ wogye scholarship ɛde akɔsua adeɛ ne nyinaa no sɛ ɔmo se sɛ ɔmo boa ma wagye visa ɔmo boa ma watwa ticket ɔmo boa ma wokɔ aburokyire wokɔtɔ anaasɛ wopɛ reservation holidays na wokɔ a ɛyɛ Express Group. Na Express Group foɔ sɛ tie no yie, ɔmo wɔ branches bebree wɔ Ghana ha, ɔmo wɔ branches bebree wɔ mmeammea bebree. Nti wo ba a deɛ ɔmo bɛyɛ nie, Kumasi ɔmo wɔ Asafo, Labour Runabout, Accra so ɔmo wɔ Kaneshie First eh, Kaneshie First Light, hɔ na wobɛhu ɔmo. Tema ɔmo wɔ Community 18, Lashibi Goil filling station hɔ a, ɔmo ɛbɛn Lashibi Funeral Home, ɛna ɛyɛ East Legon ɔmo ɛbɛn Trinity Theological Seminar ɛna Takoradi Market Circle hɔ a ɔmo ne ɛyɛ Hot Ernesto Fast Food na ɛdi nhwɛ. Sunyani ɔmo ɛwɔ Silver House building ɔmo bɛn High Court hɔ, ɛna Tamale ɔmo ɛbɛn Tamale Teaching Hospital Babiani ɔmo bɛn court hɔ. Frɛ mo 0249 000 448 055 5550 067 0508 111 343 0552 827 787. Wofrɛ wɔn bɛgye wo so na wɔn de watu kwan sɛ aburokyire na wopɛ sɛ wokɔsua adeɛ a biribi akɔ adi ama. Royal Foam Ghana Limited ɛfɔ sɛ yɛnka nkyerɛ sɛ wada mattress no so ama n'afɔn akyɛ ama ɔbaa no koraa no wofa mu akyena na ne pa akyi hyehye no a ɔbaa no ɛkeka mu fii sɛ ɔma akye no na ɛyɛ ɔbaa no dɛ. Mattress na afɔm ɔbaa no pa akyi nyinaa ahyehye no. Ɛno nti na Royal Foam Ghana Limited fɔ sɛ bɛgye mattress papa. Woba ɔmo factory hɔ a, ɔmo sales outlet hɔ, bra na bɛ mattress mu ahodoɔ. Mattress a wofam akyɛ boa wo koraa ma wopia a ɛtumi wura mu yie. Ɛno akyi no wotɔ mattress no na yɛsan ɛrekyɛ wo sumiiɛ ahodoɔ, pillows ahodoɔ na wada aso daeɛ papa ma biribiara ɛso akɔ yie. Ɛnɛ mattress papa a kɔtɔkɔ players kɔdaa so nti hwɛ na ano wɔn kyɛ aduan a wɔn de maa wɔn. Mattress papa nations players adeda so nti wɔn se neɛ wɔn ɛregye wɔn points so nyame pa ɛda ɛyɛ Kwasiada ne nyinaa no ɛnɛ yɛbɛhwɛ deɛ ɛbɛsie. Kɔtɔkɔ ne nations mpanyinfoɔ ɛso apiepie mu wɔ fie a yɛbɛdi nkɔmmɔ. Ɛno nti no Royal Foam Ghana Limited fɔ sɛ bɛgye ɔmo mattress no bi. Woyɛ carpenter ni anaasɛ wopɛ mattress papa a, ɔmo hɔ na wobɛnya bi. Na ɔmo se frɛ 0202 27 1000, 0202 27 1000 na wo ne ɔmo nni nkɔmmɔ. Royal Foam, rest assured na biribiara ɛnyɛ fine fa ma wo. Na Chocolate Luxury fɔ sɛ ɛnɛ tena ha. na place order kɔ China na wɔn mfa wo nnoɔma mmerɛ wo, sɛ sanitary pads, phone accessories, adeɛ biara wopɛ sɛ wotɔn no, eh, risk involved nti mforo plane, tena ha, fa momo na place order na wɔn mfa goods no mfa mmerɛ wo, sɛ ɛyɛ ntaade, sɛ ɛyɛ diapers, sɛ ɛyɛ deɛn, ne nyinaa no sɛ wɔn bɛyɛ seminar bi wɔ Kumasi a, 27th and 28th of October, anɔpa nnɔndu kɔsi awia ɛyɛ nnɔnmienu, 10am to 2pm, na yɛdeɛ sɛ Wotua ɛyɛ 500 Ghana cedis a, wɔbɛma wo certificate, wobɛnya snacks ɛna drinks, na wɔbɛkyerɛkyerɛ wo kwan a wobɛfa so a wobɛ place order wɔ China with ɛyɛ wo momo na ɛsɛ wɔn de nnoɔma abrɛ wo ma biribiara yɛ kama. Ɛnkyɛ, within some short time, 5 days to 6 weeks, na wo nnoɔma no anya abɛduru na watɔn ama biribiara yɛ kama. Frɛ number yi 0535 017 821 0508 931 230 na biribiara so ayɛ kama. Ɛbɛkɔ so wɔ Engineering Guest House, KNUST Tech, ɛhɔ ɛna wɔn seminar no ɛbɛtumi akɔ so na biribiara ɛso atumi ayɛ kama. Na mepatwɔ Vodafone foɔ sɛ nka nkyɛw sɛ woyi so Vodafone fixed broadband na ɛdɛ so wɔn wɔ care month mu wɔn yɛ promotion. Ɛno nti wodi abɛn sɛ wɔn customers no wonya ba pɛ Ɛno ara ne sɛ hyɛaseɛ 15th no ɔmo mma wo amazing offer, ɔmo ɛmma wo a free fixed broadband na biribiara yɛ kama na ɛso wo enjoy online internet no biribiara so ayɛ kama. Saa nso na wogyae a wosan reactivate wɔn bɛboa ma biribiara yɛ kama. Ɛyɛ Vodafone, ɛnyɛ Vodafone wonya no baabiara na biribiara ɛso atumi ayɛ fine. Ɛno ɛyɛ deɛ ɛteɛ ɛso ɛno no. Mpanyinfoɔ no anya atena ase maka akyerɛ wo sɛ ɛnkyɛ mɛsan akyɛ sika. Nii Darko, ɔyɛ Kɔtɔkɔ Communications Team member, ɔwɔ ha. Mister Adu nso wɔ ha. Nations, hmm, Ben nso anya aba. Na Ben siesie n'anim deɛ, eh, Ben, mema wakɔ aba. Megye wo so, me nua. Bɔkɔɔ deɛ. Oh, bɔkɔɔ, bɔkɔɔ. Mo na mobɔ home nti na mema wahyɛ aseɛ no. Na deɛ nti na Nations sɛ Baba Yara na mokɔyɛ training? Oh, me nua meda ase. Na memfa akwanya a wode ama me yi nkyia the football loving fans nyinaa a wɔn tie a wɔn hwɛ yɛn. Me nua, wohu sɛ even Kumasi Sports Stadium kora mpo no, ɛtɔ da a sɛ Black Stars ɛbɛbɔ match a ɛyɛ tough a, yɛtumi ka sɛ yɛato mu ɛyɛ maintenance works. But before God and man, Nations FC, yɛwɔ yɛn own facility which is Doctor Kwame Kyei Sports Complex. Ɛna yɛ ɛna yɛwɔ yɛ training pitch. wɔ stadium no akyi but Nyame nokorɛ ni na aka adwuma kakra wɔ hɔnom a ɔsɛ sɛ yɛyɛ dɛn yɛyɛ nti na yɛdua grasses no a afei na ɛmiti like ɛtake shape ɛna the main stadium nso so no wone sɛ stadium no abrɛ recently yɛ use hɔ a nti na ɛho bɛhia nso sɛ pitch no nso so no yɛbɛyɛ pitch no ho adwuma because Sunday game no ɛnyɛ game ketewa. Nti Nyame adom, meyɛ sure sɛ ɛnɛ nkogu no deɛ wɔn bɛyi ayi no a ɛsɛ pitch no so no, na ebi efi efiri kyinɛ kɔ no deɛ ɛkwan ada mu. Nti ɛnɛ yɛ sɛ training ɛwɔ Baba Yara Sports Stadium awia yi, 3 pm, and biribiara ɛkɔ so. People shouldn't read any meanings into it. Ɛyɛ normal. Ɛkɔ nkurɔfoɔ keka, yɛde deɛ ɛtete ne yɛka. Wɔn se ways and means nti. Dabi nyɛ ways and means. The truth ni sɛ na nka yɛkɔ Wesco but in terms of proximity ne wɔn sɛ yɛ boys no yɛ kampɔm nyinaa wɔ stadium hɔ a o. Okay. Abrankɛse. Okay. Na afei wohwɛ travelling cost ne saa nneɛma no na ayɛ sɛ yɛ opt for Kumasi Sports Stadium na ɛyɛ better because ɛboa na even na Wesco koraa po ɛkɔ ti koraa mpo no na ɛyɛ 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 abnormal. Na ɛwɔ soro. Na ɛwɔ soro. Ɛno nti na ɛma yɛ opt for Kumasi Sports Stadium Baba Yara. Mate. Nti ɛnyɛ biribiara ma obiara nfa bi nhyɛ ne tirim sɛ. Obi yɛ biribi atan obi ase sei, it is never true. Ben, Sunday game no sɛn na ɛho nhyehyɛeɛ si teɛ? Wadaroma, Nations, mo na mobɔ home. Me nua meda ase. Na wohu sɛ wohwɛ Nations FC, the sort of investment a akɔ mu na yɛ qualify ba the Bet Power Ghana Premier League no, yɛyɛ new entrants. Yɛayɛ yɛayɛ te sɛ kaa akyire because three clubs ɛkɔyɛ a yɛ qualify ne nyinaa no, Bɔfɔ Kwata no abɔ league no bi da, Heart of Lions abɔ bi da, yɛ pɛ ɛna yɛn bɔ obi. Yɛ first match yɛ kɔ Dreams FC, ɔmo bɔ yɛ su, yɛ lusu by a slim margin one nil. Yɛ ba fie bɛ hyɛ Samatex, ɛna yɛ san kɔ ɛɛ Saturday fɛ san bɔ ɛɛ Legon Cities 1-1, ɔmo bɛ wia yɛn, ɛkɔ lusu Obrekum. Yɛ wɔ one outstanding against Medeama a ɔbɔ Africa. Nti ɛnyɛ adeɛ a yɛde match no ɛredi agorɔ. Wohwɛ baabi a ɛda no a, between Nations FC and Kotoko, Nations FC paa na ɛhia points no yie paa because me nua yɛwie Sunday a, ne Wednesday yɛkɔbɔ outstanding game no against Medeama. Yɛwie a, Yɛtoa so akɔ Accra akɔbɔ Olympics a this season ɔnconcedee ansa na yɛaba fie abɛbɔ RTU. Nti sɛ yɛanhwɛ yie a na mo anya saa na sɛ kɔtɔkɔ yɛnya points. saa point wei a kyɛ sɛ ɛnu week week 8 no deɛ na kyɛ sɛ hmm agye nyame. Nti yɛntwɛn ma no nkɔdu saa level no. Ɛno nti na coach Okansi Mingle n'ani abere papapapapapa. Ɔne Johnson Smith. Ɔne Johnson Smith ase. Ɛne Bright mu the way ɔmo hyehyɛ team no ɔmo ankasa ɔmo nim the task ahead and wohwɛ investment akɔ team no mu me nua ɛnyɛ asɛm ketewa investment a Divine ɛne ne nua Paul ɔmo ayɛ no there is no way sɛ ɔmo betumi afford sɛ ɔmo bɛma investment akɔ waste no so there is no option than winning nti deɛ mesrɛ ne sɛ Nations FC aba Ghana Premier League mu. Yɛmmaa sɛ yɛde yɛn ani bɛsi korɔbea Kumase Asante Kɔtɔkɔ so. Sɛbi o, yɛn nyinaa yɛ Kɔtɔkɔfoɔ. Ewiase deɛ nokorɛ baako pɛ wonim. Bright, ɛyi, Messiah wonim. Rɛ, eti biribiara nni hɔ a ɛsi ho kwan na mmom no ɛyɛ a na Asanteman yɛmmɔ mpaeɛ sɛ yɛbɛnya more clubs in the region. Ɛnnɛ yi sɛ Kɔtɔkɔ kɔ away a, ɛduru Sunday a yɛtumi kɔ Abrankɛse kɔhwɛ bɔɔl. Yeah. Nations kɔ away a, Yɛba Baba Yara bɛhwɛ bɔɔl. Wate aseɛ? Enti yɛmmɔ mpaeɛ na yɛnya more clubs. Na Nations kɔtɔkɔ deɛ, ɔtan biara nni yɛn mu. Me match, mato ne din Our Wives versus Our Girlfriends. Saa. Oh yes. And then the wives will be asking questions from the, from the girlfriend on Sunday. Nti hwan na ɛyɛ wife na hwan na ɛyɛ Oh, girlfriend? oh, obviously. Krobea Kumasi Asante Kotoko. Undisputed. I mean, it's our club. Nti ɔmo na ɔmo na ɛyɛ mo yere nom no. Ɔmo ɔmo yɛ yɛ yere a yɛdɔ no paa. Nanso ɛtɔ da so ɔnya side chick bi a na ɛboa. Side chick. Oh oh yes. Na tekiti no nsɛm no sɛn na esi Tekiti te? nso woyɛ supporter na wohwɛ yɛn na sɛ wode w'ani bɛkyerɛ ɛɛ Doctor Kwame Kyei Sports Complex a, center line, popular stand, scoreboard. yɛbi atom 30 Ghana pɛ. Okay. Yɛatete so paa because ɛyɛ big match sɛ kɔtɔkɔ ɛba wɔn de the likes of Richmond Lamptey Mfege mu ba wobɛhwɛ Mfege 30 Ghana because anka gye 50 koraa but mpanyinfoɔ hu sɛ no yɛ yɛkɔ Bosomtwe district no wɔn agye yɛ atom nti it's time sɛ yɛn nso yɛ show saa appreciation no by reducing the gate fees because aka normally kɔtɔkɔ game deɛ kɔn gye koraa yɛ ka popular stand 50. but we know popular stand yɛ 30 and then vip no ɛyɛ 100 ghana. Okay na so far players ahead of the game such game ɛyɛ ana ɛsɛ. Players no obiara yɛ fit obiara. Mo special package bi di ma wɔn ana. Oh yɛ deɛ ah ɔsɔ wɔn wɔn nim sɛ leader kuro nim yɛ oh yɛ tua o nti players akasa na wɔn nim ɛni ti sɛ players bɔ draw a na wɔn su wɔ park ne so no. Because nso ɔhyɛ a, ade kye a, ɔkɔgye ne bam. Ɛnyɛ kɔbra biara. Ɔmo ɔmo nim. Ɛno nti na sɛ ɔmo bɔ draw elu so a na ɔmo ani abere na ɔmo resu. Eti biribiara is in order. Deɛ ne sɛ yɛtwɛn eh, park no, pitch no Sunday 3 pm. Na yɛmfa nhyehyɛ so na yɛdeɛ. Mo bie gate time bɛn? Yɛyɛ pre match wie by 10 by 10:30 na yɛbie eh, gate. Okay. Mr. Adu. E-ticket asɛm biara. We nipa no ba ɔbɛtɔ ticket no wɔ. E-ticket biara wotɔ yɛ a yɛate checkers akyɛke yɛate mu wawura mu wagye wakɔnua. Wo de sɛ mo deɛ no nyɛ aban dea. Ɛnyɛ aban dea. Mo a mo dea. Dr. Kwame Kyei. Mr. Adu. My boss. Wura mu kakra ma yɛ kɔtɔkɔ. Mo kɔ away nations asa kɔ eda dwaa ka kɔtɔkɔ ne nations so deɛ nka ehunu sɛ big game bi asa o nanso asɛ game mu akɔ eda dwaa. Ame nna wase na menkyia wo ne atiefoɔ nyinaa. Eh, ma yɛnkɔ Sahwi Asanwene so. Eh, kɔgyina ɛyɛ eh, Gyasehene, Ɛkontihene a wɔwɔ hɔ, yɛfrɛ no Nana Sika Siedu. Okay. Ɔtie yɛ paa, da ne da nyinaa, ha deɛ wɔde ne supaguru no asɔ n'afidie no so. Yɛda no ase. Nana Akɔla baako wɔ ha o, wɔ Nations. Nana Akɔla baako, Nana baako wɔ hɔ. Saa, me meka Nana Sika, meka Nana Sika Siedu a ɔwɔ Sahwi, Asanwene so. Asanwene so na meka yi. O saa. Oh, ɛnna Nana Sika Siedu na meka n'asɛm yi. Ɔboa kɔtɔ anɔpa yi, eh, na ɛberɛ no nni hɔ ma me nti mese meboaboa me ho na Nyame yɛ adom a Kwasi ade akɔ pesi. Nti eh, t-shirt a eh, ɛyɛ kɔkɔɔ yi anka meto so. Mede iron sii so ara na menyaa call. Mebaeɛ manhwɛ, mede sii ne nsa so ara na ahye. Mefrɛ no ase sei ara watɔ t-shirt no bi ama me. Oh wow. Nana Sika Siedu, Nyame nhyira wo pii. Eh, kɔgyina Kunti. Me nua ka nsɛm bebrebe na mmom yɛbɛda wɔn ase sɛ ebu a ɛwɔ hɔ no deɛ. Wɔde ama mo. Wɔde ama yɛn papapapapa. Adɛn nti na ɛwɔ sɛ wɔde buo ma yɛn? Bɛn a ɔte hɔ yi, bɛn ɔyɛ kotokoni o. Nti eh, nation baeɛ sɛ apɛ no na supporters no me sɛ wɔne me kasae. Tita ne me kasae. Eh, anɔpa yi koraa mete sɛ wɔne Nia ka sɛ yɛsrɛ mo yɛkɔ a mo deɛ monka bi mma yɛ because eh, mo ara na gya yɛde mo bɛyɛ ni, ni, eh, Nation FC supporters yi. Ɛno nti no wɔn asrɛ yɛn sɛ sesei no wɔn kɔ loan kakra, wɔn ankɔ hɔ ankɔ ankɔboa new, eh, Nation FC a agorɔ no nyɛ dɛ. Enti mo ne wɔn nni ntawantawa biara? Never. Akoratwe biara nni mo mu? Dabi, dabi, dabi. Enti sɛ wɔn abɛyɛ training wɔ Baba Yara yi, ma no susu mena so o, sɛbe sɛ after game na kɔtɔkɔ bɛ Baba Yara bɛbɔ na results anhyɛ ase ama a, momfa ntansa biara mmɔ wɔn sɛ wɔn bɛyɛ training wɔ hɔ nti. Wohwɛ, kuro bi de Burkina Faso. Nti nɛ wo nam wiase a na wahwɛ yie anhwɛ a na obi abu ka wafa so. Mate aseɛ. Na training a wɔn bɛyɛ no Baba Yara no ɛyɛ camouflage bi a wɔn pɛ sɛ wɔn twe yadwene kɔkɔ gyina baabi because nyɛ hɔ ne yɛne mo bɔ so ho na wonim ɛɛ ayɛ sɛ nkurɔfoɔ bi sɛ wɔn bɔbɔ match si apɛ ne sɛ wɔn hu sɛ kɔtɔfoɔ kora bɛtwa mu a sɛ anwansena kɔ na edi kan twa mu a gye sɛ wɔn kye anwansena no na wɔn pae no mu na wɔn hwɛ yɛn no Yɛ nyɛ Farisifoɔ mpaebɔ na yɛbɔ, yɛnte saa. Ɛno nti wɔretwe attention ama yɛn mpaebɔ nyinaa yɛbɔ no nka sɛ ah ɛneɛ stadium hɔ a mokɔyɛ Baba Yara mokɔkɔyɛɛ dɛn? Na yɛn nyinaa yɛde yɛn adwene akɔgyina hɔ sɛdeɛ yɛbɛkɔ akɔbɔ mpaeɛ wɔ park no so. Daabi, nyɛ hɔ na yɛbɔ. Kɔtɔkɔ supporters, ma menka ma mo aso nte sɛ match no yɛrebɔ no Abrankɛse. Doctor Kwame Kyei ne ne stadium hɔ na yɛrebɔ no. Ɛna yɛn Kɔtɔkɔ mobɛkae a, yɛnyɛ training no wɔ Tech. ɛwɔ tech yɛkɔ yɛ training wɔ hɔ yɛtumi kɔ dwo so nti baabi biara wɔ wiase nyinaa obiara bɛtumi akɔ so ho nyankopɔn deɛ wɔ hɔ na mmom ahoɔhareyɔ ahoɔhareyɔ no ne deɛ ɛne mpaebɔ papa a yɛn supporters no mahu sɛ yɛkasa a wɔn ti yɛn ti daa ne daa nyinaa no hwɛ n'ano sɛnea wɔn si patronize ɛwɔ yɛne aduana yɛ a ɛtumi ɛyɛ koroyɛ Ɔdɔ ne nkabom a yɛanya no, ɛno nti na seesei saa nkonimdi aba no. Na nneɛma kakraa bi a na ɔka sɛ wɔn ani abere, wɔn awini baako, wɔn abɔ draw, wɔn ayɛ sei nti kwan biara so no, sɛ ɔha, aboa a yɛfrɛ no ɔha no, ne nti na wɔsu mfidie wɔ fam a wɔntutu. Ɔha nti na wosu mfidie wɔ fam a nationfoɔ no wɔtutu because aboa ɔha, ɔtu a ɔnam soro, ɔmfa fam. So ahu? Ɛna nyɛ yɛn kɔtɔkɔ so na mode bɛ, yɛn hwenem na mobɛyi lock. Dabi! Ɛnyɛ kɔtɔkɔ hwene mu na mobɛyi lock. Ɛnti monni baabi ɛda yie a, hwɛ ɛnɛ sɛ ni ne ɛne no ba na wɔfrɛ me na wɔsɛ o me ne Ben na ɛba na mesɛ o ɛne wɔbɛfa baabi ansa. Ampa ara ni frɛ me sɛ apɛ na wɔsɛ o wɔsɛ wɔn fa baabi na mesɛ ni wode ma no kwan nkɔ owura hɔ anaa ɔsɛ odi n'akyi. Ampa wɔn wura no asɛ sɔfo bi hɔ na wɔn kɔ. Ɛnti sɔfo no hunu sɛ ni nso gyina hɔ na wɔsɛ papa yɛ yɛ ɔhyɛ kɔtɔkɔ ɛna wɔsɛ o wɔyɛ kɔtɔkɔni. Na ɔse, Oh, eh, Ben, sɛ noa nti na moba deɛ a, ade no ɛnyɛ yie. Ɛnyɛ yie nti monsan nkɔ. Nation, ɛnyɛ yie. Deɛ mobɛyɛ biara no, hɛ. Mokɔ mo ɔmo sika asen agye points no. Oh, yɛkɔ mo ɔmo sika ne agye. Eh, eh, saa agorɔ a yɛkɔdie yi, agorɔ a yɛkɔdie yi, ɛmfa ho deɛ, eh, eh, Kwame Hyɛ, oh, sɛbe sɛbe, wamee dada. Nanso so na po koraa sɛ nsuo tɔ gum. Yɛbrɛ no bi aka ho. Ɔn sɛ wɔsɛ wɔn de adeɛ asɛ park no so a wɔn yɛ wɔn deɛ wɔn tirim sɛ nyame yɛ adom koraa ne sɛ nka nnɛ nkoa koro bɛtumi abubu na wɔsɛ asi abaa mu ama ɛ ɛ kɔtɔkɔ supporters nyinaa baa nka yɛ pɛ so Maame nkɔ ni ɛno hɔ. nti no deɛ ɛka kyerɛ kɔtɔkɔ supporters sɛ obiara mfa anigyeɛ ɛne mpaebɔ koro yɛ no a daa ne da nyinaa yɛde afeesi ɛyɛ lions yɛ a yɛsan de feesi aduana na aduana deɛ wɔn to nsuo a wɔn nware na wɔn ho bɔ nkawa. Mate, ni maame mmra hɔ kakra ɛ. Mowɔ nhyehyɛeɛ bi kwan a supporters bɛfa so akɔ hɔ Sɛn na team no preparation ne nnoɔma ɛresi kɔ ahead of Sunday mu ne Nations? Meda ase. Uh, mekyia wɔn a wɔhwɛ wo ɛnɛ ɛnɛ anɔpa yi. Yes, uh, yɛgu ahoboa so. Mm-hmm. Nyame yɛ adom a anwummerɛ yi uh, team no bɛyɛ training na ɔkyena yɛde final one no ahyɛ so na uh, sɛ we are over 100% ready for Nations okay. FC Nyame yɛ adom a Sunday. You see, um, because of the importance of this game no, yɛayɛ arrangement to convey our supporters in and around the Ashanti region to that particular venue. Okay. Nti woyɛ kɔtɔkɔ supporter a, um, organizers a wɔn di anim paa no yɛ Porcupine Tertiary Group. Okay. The powerful Porcupine Tertiary Group. Nti wokɔ a na wakura wo nsam 45 Ghana cedi. 45 cedis no ɛyɛ both ticket and your TNT. Okay. Ticket no yɛ 30 cedis. Nti wote 30 fi 45 no ɛka sɛ 15. Nti ɛnna ɛna ato nyinaa yɛ 15 cedis. Okay. Nea ɔsɛ supporters no kɔ dewa. Papapapapapa. Because wɔn sɛ yɛyi kakraa bi supporters yɛyi kakraa bi de ama ama nations foɔ yi kakra bi afi hɔ nti ɛwɔ sɛ aka no yɛnkɔ fili ɔho nti yɛkɔ hɔ se a hwɛ. From A to Z supporters a wobɛhu wɔ stands mu nyinaa yɛ kɔtɔkɔ supporters. Ade ma no dwe members yɛ wɔn wɔ nations nyinaa yɛ kɔtɔkɔ. Nti bi sɛ wotie yɛn a frɛ number wei. Okay. 0530. 0530. 715. 715. 747. 747. 0530. 0530. 715. 715. 747. 747. George Opon Appiah. George Opon Appiah. Ɛna ɔyɛ organizer for the Porcupine Tertiary Group. Wofrɛ no a ɔbɛkyerɛ baabi. Normally no yɛ converge wɔ Bayara Sports Stadium. Ɛhɔ na buses no bɛsi. Buses no normally. Okay. But wopɛ sɛ ɔkɔ bi a wode ɔfrɛ number wei. Wode frɛ no a ɔbɛ ɔbɛma Ɔbɛkyerɛ wo baabi a. Yeah, sɛdeɛ arrangement no bɛkɔ. You see, match wei wɔ ho. It's unfortunate yɛn ɛha yɛn paa sɛ time a yɛkɔ akɔhyia nations no ɛha ɛha adwene kakra yɛnya yɛn anka ɛkɔ anim kakra because wonim Sunday yɛhyɛ nations wie a wɔn dabrɛ on the league log no ɛbɛyɛ ɛbɛyɛ awerɛhosɛm ɛbɛyɛ awerɛhosɛm ɛbɛka sɛ kɔtɔkɔfoɔ yɛ ti mu ɔden bɛnyɛ saa wɔn sɛ train train se ɛna ɛ plane move from airport a ɛtɛki wei no hwee ni hɔ a wobɛyɛ a ɛbɛsa aba n'akyi baabi adeɛ no adu no yɛsi yɛhyɛ Accra Lions yɛahyɛ Aduana na yɛahyɛ Nations na yɛbɛsa bɛhyɛ Bɛkyɛm wɔ Baba Yara yɛpɔ four straight 12 straight so far no yɛnya six aka six six na aka no three ɛwɔ Nations foɔ hɔ ɛnti yɛn nuanom no a wɔbɔ loan ɛwɔ hɔ no yɛaka akyerɛ wɔn sɛ very soon wɔn loan deal no ka ɛbɛba awieɛ nti yɛsrɛ wɔn a that three points ne deɛ yɛbɛgye but we are conveying our supporters there for them to see the facility a papa no ayɛ because ɛhɔ nso yɛ second venue. That's right. Eti da a yɛankɔ Baba Yara no we have every right to play our league matches at Abrankese. Mate, ne da kono no yɛbɛsɛ adi nkɔmmɔ bi nanso ma menkyɛ sika sesiɛ yi. Mepakyɛ ɔmo yɛnyɛ second draw no yɛkyɛ sika sesiɛ yi. Ɔmo ɔmo twaeɛ no ɛyɛ star 256 star 3 hash. Mepakyɛ ɛyɛ star 256 star 3 hash. Sompa sika promotion yɛkyɛ sika sesiɛ yi. Mepakyɛ ɔmo ɔmo atwa no nyinaa no wotwa a yɛto 5 cedis pɛ. Mo na wotwa no bebree no na wakwanya sɛ wodi dodoɔ no a. Mepakyɛ draw no ayɛ ready a mom yɛnkɔ. Mom yɛnkɔ, mom yɛnkɔ na yɛnkyɛ sika. Mom yɛnkɔ na yɛnhwɛ. Ha, draw no na ɛkɔ no. Ɔmo mo twɛn no, draw no na ɛkɔ no. Ha, yɛsi twa, twa mo na wotwa no na wo numbers ne dɔɔso na ɛba. Draw no na ɛkɔ na yɛkyɛ sika sɛsi a sompa sika promotion. Yɛtena ase da bi a nti wo kasa bi de no manyi mfiri sompa. Sɛ yɛ wohwɛ program na wotie afutusɛm wei na adie ɛnɛ 0245 987 0245 987 last three digits no ɛyɛ a ne yɛde te ah sumpa sika promotion si yɛgye dwa me ne wo kasa yɛ gyangurengwen ɛwɔ obi fɔn so sɛ si ɛ gbɛgye gbagya weekend na ɛbɛyɛ dɛ de ama no monhwɛ na momfrɛ monhwɛ na momfrɛ na momfa ma me mebakyɛ bɛn yɛbrɛ no bɛyɛ one minute fa wie wie ma me na mhm. Monyɛ na momɛfrɛ na mempɛ confirmation no. Obiara nfa n'ani nkyerɛ Doctor Kwame Nti Sports Complex ɛda Kwasiada exactly 3 pm na game no ɛhyɛ aseɛ by 10:30 yɛyɛ pre-match wie a na yɛbie gate no rate no ɛyɛ 30 cedis for popular stand center line ɛna scoreboard yɛbie hɔ nyinaa atum 30 Ghana and then VIP no ɛyɛ 100 Ghana cedis but definitely winning is from within so Nations FC would annex the maximum three points on Sunday we can't afford to drop a point on Sunday nti yɛ supporters wɔn bosomtwe efiri asquad kosi kontena ase wɔn nyɛ awerɛhyɛmu na sɛde daa nda nyinaa wɔn yɛ ma yɛn no wɔn mbɛyɛ afei nso Nations tertiary foɔ na wɔn wɔ Amstead Amstead this is mo match match wey mo match. Mebatɔ Ben, mo ma me nyɛ confirmation bi. Hale. Pato, good afternoon. Good afternoon. Wo din ɛne bɛ wo din na wɔfa yɛn. Mebatɔ, yɛfrɛ me Emmanuel, me kasa firi Sofolai. Sofolai, wo na wadi Sompa sika promotion sɛsi ɛ? Mebatɔ ɛ. Alert bi sika bi aba phone no so. Mebatɔ 2.5. 250 Ghana. Na woto sɛ? Mebatɔ metwa baako pɛ 5 cedis. Five cedis. Ɛnɛ weekend yɛ ahyɛ aseɛ yie. Nti deɛ na abɛka akyerɛ wɔn a wɔn hwɛ a wɔn tie Sompa Sika promotion no. Mepa ɛyɛ ɛyɛ rare na wɔn nkɔ so na wɔn twa na ɛbɛboa wɔn. Yɛda ase, yɛda ase. Mungu so ara na muntwa. Code no yɛ star 256 star 3 hash. Ha, ɛyɛ wɔ ɛɛ sompa nkɔmɔ so ba a, wɔn bɛtumi abɛto aso. Mr. Adu, fa bɛyɛ 30 seconds na yɛn yɛma callers no so kakra mmerɛ mu na. Meda ase. Ya yɛse etire ne tire etire ne tire nka nka sɛ baabi foɔ nye nkɔdi. Na mmom yɛne nation deɛ eh, yɛnka sɛ baabi foɔ mma nye nkɔdi. Na mmom wɔn yɛ yɛn nuanom. Okay. Yɛbɛsrɛ wɔn sɛ ɛnora eh, me ne ni ne management yi yɛne wɔn hyiae, wɔn management nso hyia ma yɛdidi nkɔmmɔ. Yɛbɛsrɛ yɛn Kɔtɔkɔ supporters na ɛba no, wɔn yɛn kɔmpɔto yɛn ho. Okay. Na sɛ yɛkɔ na yɛ kɔmpɔto yɛn ho na sɛ wɔn nso wɔn amfa bu ama yɛn a, wɔn anim sɛ wɔn bɛba, but menim sɛ ɛnsi. Okay. Nti momma yɛn nyinaa yɛmfa akoma korɔ. Na mmom 3 points no deɛ yɛkɔ akɔgye de aba. Ɛno da nkyɛn a, yɛsrɛ, ɛyɛ yi ticketing no, nsɛm a ɛkokɔɔ so no ne adeade no, yɛgu so a me ne wo kasa yi, yɛgu so a yɛka ho asɛm dendeenden. Wɔn mmɛkyerɛ yɛn mu yie to the sense sɛ wɔn a ɛtwaeɛ a wɔn verify ma wɔn wura mu no ɛna ɛɛ ɛyɛ saa 5,149 no anaasɛ wɔn a wɔtwaeɛ a wɔn antumi amma anaasɛ yɛ wɔn antumi an an verify ama yɛn no ne nyinaa ka ho ne nyinaa yɛgu so a because yɛ mete hɔ sese a meyare o meti yɛ meya papaapa nso magya te ha me ne me supporters kasa na sɛ mobɛfa saa kwan wei sɛ so abɛbu yɛ kwasea deɛ a ɛnyɛ yie nti supporters nke akoma nto yam na kwan biara so Nyame yɛ adom a Kwasiada yɛbɛfa won deɛ hia ne wɔn mpaebɔ ne nkabom ne koroyɛ no ɛba deɛ ayɛ Methodist foɔ yɛse yɛyɛ koro a ɛgyina yɛpaapaa mu a ɛhwe ase. Meda ase ɛ ni. Woatena fie awini one, adraw one. Sɛ sɛ three things na ɛwɔ football ho. You win, you draw, you do what? Lose. Nti sɛ wo first game wo wini yɛ, second game wo wo draw yɛ a, third game wobɛyɛ dɛn? Wobɛ lose. Meda ase. Meda ase 0551 931 931. Ma memfa first caller. Halle. Ah, international oyibo na ɛhyina a mede wabie mu adoato mpɔboa papa pɛɛ fie na Luther King. Ah, House of Hope match no sɛ 6 o'clock na ɔmo nya nfa maayɛ. Daabi. Ɛhɛn, na me deɛ megye di sɛ akokora no nti na ɔmo de bɔɔl no kɔ 6 o'clock no. Sɛ kyerɛ sɛ ɔlusu yɛde ma no 6 o'clock na ɔkɔbɔ no wɔ nwunum na wantumi anhyɛ a, onni kasa bia a ɔbɛkasa. Mesi aborɔfo coach no a yɛkɔfɔ ɔmo baeɛ, Black Star coach no, ɔkasa. Saa na House of Hope coach no nso kasa. Eti yɛne Samatex bɛbɔ bɔɔl na Samatex kasa a, ɛnyɛ bibi na ayɛ bibi aka wowo Samatex, wone Hearts bɛbɔ bɔɔl a na wokasa sɛ wokɔgye points. Na coach wɔ onim na sɛ ɛka ɔyusu match wei a, ah! Mekyia me Sɛdu. Mr. Du, yɛda ase. Ma memfa another caller. Halle. Hello, sir. Yes, sir. Maame nkyɛn wo ne wabɛdwafoɔ ne watiefoɔ anɔpa yi. Wo din ne baabi afirifiri. Mepa akyɛ me din ano sɔfoɔ.